free eka producers in wa omu pia nsam no banko a man pike mi bonku hene wono na echichi fidie mfruma ede ema me ema dwumadie ekoso na woko MC a wadawroma na social media handles ahodo no Facebook ene YouTube no woboa yen ema nwoma ekonka yima ene waje MC a hwaboso na brantie we no wonware de yima wonware wonware na sede onsi nware ye no ya na behu no na ne phone no tata na so use nkwankwa no phone no ta o maso sa no a bia na kudenkuwa bi na afre no ti ma no de phone de tata na so buza o se oye adwuma ntesa oye adwuma papa o se de phone ye business no ka yima nware o waya kachire aguna kachire na ya na sa brantie we no se de osihye ne che no duru ba bi na katache obe ma pese otake no na kachire no se de osihye ne che no se no o sheba se obetumi abreki enrom hotel record no de a cause enrom hotel de se de no osihye kuli hat no na no den papa no nyame fa ne kransie yie na eduru ba bi asamampa ne bo ne to ne badin ena eduru ba bi soso ya to ne din eno nti enum hotel papa no ubo ne din e wa santimem ha ebo efiri se wabobra enya asem keto akra enti ka kire se de osihye na che no kuma se de wo sha on sha danya position ba agona de em se ho position wo soro adwatia so ya na adwen se obe challenge ka kire wo chedi mo no anchen katacho de koye no ansa ma dadwen sembi hu amini sa ompe competition o bompa ya papa no yale ya ma ka chire no me ti de ma biase o se omo nyina ya me da kwahefo o so na ka sa katacho ka sa o challenge ka chire wo fie ha na ka chire challenge nom hotel na no into no so be challenge no ni ho de a anche na anche cha mulo miensa kola was nanako asa no be competition na say no so ya asem foforo ntele ya bia yi sada ko be kire yemu kofro bofo mpa ba masuketu ameyi pabra na asa ya aboagye fosuo ne tin fosuo me na meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so ena ye fiada se dem sike kan no womra samo ena fie Oforisuo me da se mamencha me papa sofo jekum onene yire apostle Ajekum nra ne bufu yi kaza se woni before port ya se bedu so o da bi mamman hu se wodi nete wo na na wi o ye minua me chese mic ne bi bedu so me chia ne du na so wa chia na efe se woni se bia wo wia wo ko papa me chia Apostle Ajekum o ye nipa se me papa no ne obi busam se o ma sa momento no wan ya ono na me hwe na sua no because I obesa akodi sofo aka ho ono na me hwe na sua no ayo se me ofie na me tie ni program na wo kasa papa no kan krai na ne nsem sisi so ahun se nra topic a ono no pre ne ho se ana oba mu so obeka bi no oba mu ma asem no edimu enti me chian baby o ebe nanu asenansa ewo oman hini program no so asem wo kan ye to makoma wo se etuo sisi ni so na se wo kan no krekura no a no owu a obeka no kre so o kan no kre so ni baby awoko sa pepepe oni me de o pa chre ti papa nyame hia e no frame na em se na me di nkomo bi nti no but nyame adma o chan Saturday de me ye bekasa Oforisuo ne mame mfa masam no nye enoma bi kakra na ene Friday me pese me busa Ghana for mpanifo ene ye na ye wo Ghana asem bi kakra se ye san kofa no ye kofa nti emwa ye ne ana di nti na me kasa Oforisuo hwe adu ta Ghana ho ye nye very careful se ne Friday the competition will be so so nya masam ene fie a competition will be so Oforisuo di nti na me kasa ebra na ye use light prepaid meter any credit meter ni eni aho kire sa titi meter no me na make ni eni aho kire sa black one o kwan bi so Oforisuo na ya tia na makofa meter bia ba say prepaid Oforisuo
efiri bɛyɛ na wɔtwe mienu asɛ na wɔtwe ni kɔhwɛ live pa ɛbɔ hɔ ɛne ɔhyew brain yɛsɛ network atekɔ network kɔ hefa atekɔ mo nkyerɛ yɛ ɛdeɛ ba ade na aba pa Ghana yɛntimi nsolve saa problem yi yɛkɔda sɔle yɛse prepaid aba yɛagye atom afɛ deɛ wokuta sika a wokɔtɔ bi no yɛkɔ ho atwee te sɛ wokɔpɛ nwa ɛdeɛ na ɛba so wɔ Ghana ɛnɛ a me ne wo kasa yi mese kɔ baabi yɛtɔn prepaid deɛ mema hu bɛyɛ kɔ 1 week ni lie bɔ 2 weeks ni obiara ntimi nya light ni bi ntɔ na sɛbi ɛbɛtena kurom ato aba ama mpanifo ma ba bɛtena so ne saa nneɛma wei ɛba bɛkɔ so saa deɛ ha me na meka wo deɛ ha me ɛna meka bi kɔ me to aba sɔfo jam na me kasa manya bre jama me kasa me si jama me kasa deɛ ha me Friday ɔse chia ɛne Friday no Atase. Odifo. The mama kasa sa. Ye ko baby 4 years. 4 years. Odifo. Odabi. Oh, that is now okay. Odifo. Minya politics o. I dey na dey me quit. Odifo. I host now. Odifo. I dey na no program. Odifo ya nya politics. Come on for no. Adia ha make kaka. Obetua point ya ma no problem. Adwuma fo mpa de Yanko. Ye program onya de oye no. Ye ni agro. Odi me say ye ni agro menya politics. Omra Samoa yanko ye ni. Men kasa bia it's okay. Sadia Omra Samoa esie kan no. Eduru baabi a Ghana for epade a efo. Na wohwe prepaid no a. Prepaid no ehon nsem kan enko. Na meter dada no so ehon ensem kan enko. Na sa meter dada no na Ghana for ye free. Ai meter dada no na Ghana for ye free na ye yusu wi a ye tuaka. Sa na meter dada no na tie o. Meter dada black no na ye free na ye tuaka. Na prepaid no de. Se me produce akwa yeso akoto credit agu phone so na wo de eye call ana se wato bundle na wo de edi ujuma no na prepaid we no de se me produce ho akwa atwe na nsen ama amanfo ani Oforisuo wa santimemu a enya asem keto akra na se de nyoma esi ekeka kono panifo emrem se de be ya Ghana manfo no do no a wo su se wonya credit ni bi ento no obenya bi na won so atumi de kanea no adi wom dwuma odifo bla impom te say o nyame adom ye ho ye pa den na ekoso o aja enefie bibia betumasi on se Nyankopon de efri baabi na de abedru baabi and this year Friday yanka bi anhim on se ansa na won so de mfra homache emedru awia anwumre emedru anadwu sabre no ba nya izo efri se watch no kabia no ewo mu asem echia etiefu nyina omunya pepa efri se ye papa woni munyamfo brempon fra asase su ko ya oda chija yi omomodi echache park ye dunu madwo no wibonom ene omu Peter asafum life okay omunyina ye che omunyina ye seremo oma yade na okasa obobodi a eno ne asem no yes nti odawroma bibia boko ye nyale ye nwu ye nko ade enim se Onyankopon de ye beko nyame nhyira pa okay abrotia Oforisuo bema enefie ye keka akọ home na home papa be mpo na we home papa be Oforisuo omuna sem na ode buy ne sa prepaid meter sa credit ho nsensem won se ye ba be di bro nya ye twam ye ano e na amanfo kọ board dumpim obi da esumu be se 3 weeks ebi da mu be se 2 weeks obi aniti ye krampo na onya no etufo bo no 1 week ni nyina na nye se bia nipa no ne credit asa na bia woni sika wade kwa akoto bio okitani sika akwa akoto bi no e wasa okodi kiwa na so okosa light 10 ebi koda ho ahomache na obi da suom na obi asori ada yokopai e ba ne sen ehfa na empanyimfo na wonu hwe wonim ade ya na ha o my Ghana eni se ye pray ye ho ye ade wa abra ye mo aboa ye ho on se we se no eye technology eye abefo kwan so no mo fa o mu de ye sa na ema no enti ansa na bia ye pray ye ho se ye da na ye nsa edi free old meter system no edi akọ new one na ye se je so okoto credit anasa okolodi wo card no ansa na bia wanya kanea no e wasanki ye pani padom anasa ni padodo a wonum nim de e wa abefo kwan ya o mu tibi didi sa adwuma no nanso ye nya ne sa
enipa dada na wonum wo ho na no eno ayese ye ma wonum training ye omo ekọ forum bi e bia 1 week bi 3 days bi adan ya wo wie susu a de ya na ebufu ne se data mokura po na wo wanya kwan a wakọ no wagya wadwuma a wakọ no obekọ de wate wona wo ya ma no ono so si okọ break en kasa ma obi ni di na mbom se nipa ba akọ bekọ na nkanka ya na tena no obehu so mo si break time na nipa mienu miensa o mabom na mo amokita musika na mo kwa akọ peka ne na to no na mo tete wona mo twa ewo no e blast some page form na samwasam na waka no e key point. It's unfortunate say so for the end bebo mama abufuo kakra betie for fan chaye na mom ade a ehu hia say wasa ye ka sampanyifo no wonum se wonum esesa wo nsa no a ene ko obi kura se ye friend tilapia enu ntin kan nya nwanwa se bi a ewiase sesa se de ewiase ko no ye ntina wasa tete kwansem no musi ye atwamu a ene abefo kwan na mo fa so mpesa mo hihye ne ma no technology no mo fa ne ho akwan susamle ho hihye ye no mo fa mle nipa wase wonum bedi hu dwuma emma ekoba sahare so emma temamufu a ene sawo pata do kula sha ba adwuma na kwaye boachi bidin e waso kodwumadie bi a hu hia pa enya atade totru bi anasa atade hen bi e na betimi di akọ e wasa bi wo wa wutimi nya atade adimu na akofra wo ntoma bi wakofa wo jumper bi na akọto a wose kane no adan nya sa wunya sika o wa blue moja ni akọ sika kane a wa na wasa akọto credit ku egu card so na timi ma onyira kane atimi didi udwuma no wo be hu ano so aboe obi ye barber shop anaso mo yetre won mo di nkane adi dwuma ahodo no wo be hu na yeduma yi hwe ye ba radio station kura de ya na ye mobo okay once fuwa ye kase ekoto diesel e de agu ye plant mu anya asem ketewa e ye kanko a eti ye strapanyifo de se won mo musisi anyinam kane ahodo nyinam adwumakuo na no won mo hwe se ade a ya kwanside e wo sa credit cards ne ho na se sa meter sensem na ye nya credit enfa mu ye kane ye meter so e ma ye kane ano wo mo pa no pese na e se de ya agensemo na wa hwe ye so amafo mbeti mu atu atua amafo akeka wa hwe mbeti ho atua o nti mo ho ne so okay katagra kanefie oh yes sir ani ifiada na ifiada na ya na nseme bebe wo fiada ye mochirigwa yeah fiada ye mochirigwa pa ko konfano chi amamfo ye yi wo mu ne no nye konfano chi nko Ebeneza na emia ni ade na ni atie ni eya na atiefo no akasa no mo na mo ma niema bi yi se omuna samoa ne sofo enkuntokwa no ne mu behunu nya bi ni o atiefo no fa nto omutirim ye mu behunu nya bi ni na omo fa nhwe omumu se sebe obi kuntokwa misre ya yen hyehyeye so se meboa omono em so omono mic no yen yakọ yen no wadaroma yebre no se obi akasa mesome de na mesome de kasa wadaroma nti omono kantaka unse yabese TV obi frame say TV ni ma but yabese ye nyanko TV so ni pakro o da bi no nwotwe ne be ko TV so na unse last o ka say obebo sofo ahwe ho no mo misro time no nso wa hye date wudi date ankasa ba wadaroma sa time no nyanso ene office ho no mo na sofo so hwemu vibi ene o ka say sa na obeye wo misro sa time no nyanso intetiefo no mo prepare jano ke adu original Nigeria mo ne ade no omo fanto omo tirimu se entokwa no a omo madwen se omo pese eba so no eba so a sa ntokwa we kura ye be ko stadium ska wo mo na ga say free sa hwe no ebe ko stadium ti stadium na eko yes boss ring ni nyina bibia be kama me pa cho free secretary cho wu ye no what say me say waso me da yeda be say me metumi de me sase mu waka say me ne kecheche wana ntichen nipa bia wona ne ye adwuma eno de no doubt obi ani ho me na nanti na da ye na ba pempen so da ya mi hu no kecheche o ka kire me no eno bi na mi hu no this time and especially ne due entokwa na kwaso from office and aduru hasin eno omna samwa ne sofo ntokwa eno omna samwa ne sofo ntokwa enye ne mbehu ni ozo obi an obi ankon yo na misunderstanding ne ba
Okay, Asem Mpe Nipa chumatie ena sabre waso eguso awutie no. Opamnesi akwa wokọ ne baby na nkola huna na wodwa no. Hey, ya hwiri na ene no ano be den. Ene ano be den papa. Ne fia na so de eye wafutu sem ne sei. Efia da bia ye wafutu sem ne sei. Eno ti ye ne yahwefo ne yatiefo enyina da no oboaboa ho na ne wafutu sem akonya bi ba. Enka woso odibetu mofra odibetu empanifo no efiri se pani tumi tu akodafo ena akodaso etimi etu panifo saa na wiase abrabo ye ka no ye kono duru ba bia ya na empanifo na gya ta omani asese wo monko a debi wo ye ne saa enye efiri se ye wo obrempon na pani ti ase enti eduru ba bi na emfonso bi koso na akoda bi ka bi kire wo a ya tie na beboa na enne wafutu sam ne sei Oforisuo bema mafutu sem ne se meye na maye eni manya anye nenam sa asem wo ya asem a edamakoma so firi me nkoda abrim a enya asem keto akra meye na maye eni manya anye nenam na efiri me nkoda abrim no meye na maye eni manya anye nenam no baabi a ya na mani hwa ne se ewiase abrabo a ye bo no ye ba na padie o ye ba na padie enuti eduru baabi na woton dokunu wura dokunu wie na se wokoye enkontama no a se obema dokunu no bia ba esewa ewiase abrabono no obretwe wuo se de kachacho obema kan ye no se woton dokunu wura na ma dokunu na obeton wie a ewo se wode ne sika ana akoye enkonta de manon dokunu wura no etwa se obema dokunu wura ni biem dokunu no bi asa beton a ese dokunu wura no a ewiase asem na mene woka no anuti eduru baabi amasem nyina ne se ewiase abrabo no ono wo yire ewo ho a ya na mpempi no ema no adwene nyina ne se bema no ebetumi afirim agya oba no enuti se japade bi wo ho a beme yenetam o na asem wansi ho se japade bi wo ho a yenhwe ne anya ntotoye na wuwu achi no anyoma anye basa eti meye na maye ene manya anye nenam no eho enene medema asem na ankasa nyina efa enunti no minua no mema no ankasa na mitu omofo se krupo twedi mpo basa yi adom wo boaw eto nsem na wo de ma eba wiase a eduru baabi a wajapade no baaku mienu miensa bi kura na abeye ena samanse wo no beye na adu mane di anje so a baaku bia wo ya afa kwhye so na ebre ni ho man meyen mayen eni manya anye nenam o na wanhwe yie Yahweh uwachi no enyo baba ye hwanyan yahu bi pen yati bi pen ebiafo ya so pen enu ti na yatumi agina so a ye de ya futu sem kese pa e de amada sa no obi nkasa asemra dabi nemmom eduamurubu dada subu enu ti se abobo ye ho wasa kwa no so a dabi no asem kase bi nkosi na abrabo a wobo ye ni nyina no udin anko sei me modofo pa OSEI ya ABOAGYE fosuo ene me soma futu a me de ema mennuanom mema nyame ato om nsem na wamo aye japade no omo hwe se omba cha japade kakra ba ku mienu obeye no won fa nhye samanse wo no so na eduamunubu dada subu omno samwa Oforisuo bema wafutu sem ne sei wafutu sem ne me de to awo de no so me ye na manye ene menyanye nenam no krepa asa be we ade a aya fidi suma ebiti nipa maami bia menina ni fia wotim me ye na manye ene kofa sa ade we yo ne we ebre no wada na ne nanimu no oh kakra masora kotomi prum kakra masora kotomi prum nani ba ne ho so no na wada ne pe ho ma akromfo abani to se fo so sa se ma woken ye wo yennuanu ma se be nyame ato om se ma ye ka ne se asikafo sa ne ye be ka no sikani bia no anadodo na anim se di sika wanye no enya de a
obey mo boda tio drume bi a sika nko ne nipa nko ba na nipa nim minimo bi a wo kasa wo se wo no de isika wa bɔ ne bra nti won ka se ne ba bi edai emehwe no ene kre anu ti no do pɛ ne ho ene wo ye ne ma bedidi o ne ma bɛde wo se mehwe me ma emom se me ma pa ho asɛm pa ehia me pa de out atane ya kasa asɛm wo se wonsom onye nipa ye wo sikani bi a de aduro yampa ba bia wodane wo sika bebre ye twa aduro ma na no akoto ye to aduro ne ma na still ne yade ne nko eye dan ya nipa na ede eso ni mu nipa bebre ti hwitwe mu a 7 predators nipa na epia no enti me ye na maye no me sere opi mo me ye mfa ye ho nto ye japade bi e wo so ne ye mpu nipa mo ma ye mfa ye ho nto ye sika bi so ne ye mpu ye ma ne de to so mienu a me de masem ba wieye Oforisuo ka se me na me de real aye na tam se man ne tabusa mema no kwadwo ni wa ye real but ya na enim se oba timi wu na ba ma timi emom ba ma de nka obenya nka wasade ne se ka wo umom na bibia si na so e wo kwan be so na nipa bia wu a 7 predators sanka ye samo ma ba wiase a kantampa na da mba bedu na enkombe kwa real but me ye na ma ye na ye ka no abiti wo mama ne o machiri ayebasa sabe enade che nye nipa nya ne bo ebe wiase bebo obra obi wo ha ne dan ba ko pe a wodi gya ne ma ne nkura ne be 5 ena ye secondary but o trans no ena o trans no ade ba ko edan ne se ema ne ye nan bi ono acha ne ho dada odun se si vinvin na acha ne ho dada o ye sa de na kene nachi ayeboko ti ebesre ade bi eba wadwum se wo ye no mi menya na enya ho na mre nya soden entempa na sole waka na ye na dachi bi no sebe wachi aye fefefe Oforisuo me da se bla wel on ye do do na ye o wel ye do do na ye wel esa so tim de ebufuo sa so twa wel mu etsesan wel otase se panyini bi ye word man ma ana ne yira o de memfa ne ma de ma me ne be ye ebetima ma wo na da wo sa akopim se oba ne sabeka ana ye word ye oba ne so ebe ye ne be ma be ma no so ayde atwam mefutu sem se abotire eye ma bibia ebufuo eseniema woni beba ho so no ne wo bufuo aja oni pedua kora na se awro ho na se wo kora pa ama wadeja adedeja mani panyina ahwe woni mla ho so no na afi wo pentuma na se wo kan bebi amanchene abotire ye odoveni abotire na abotire no person fon kasa wate meti ni nya abotire ene wo so unwia no maame no papa no mtika animu a o mafoka no enyom yodium nyambotere enye se omu nyina kwa na be fa mu a wo de kasade obra me pacho krofro me pacho de wafo ufu wie ya be pacho ma miska wo giska no wie ya no akonyina be na pai te obra nko no so fasem ko buni petrobo tobo bra nyambotere o sister wuti dwom misra nyambotere ti wonim na yento wade blafom sister oti bank ana wo kira de enkura na wo kira o made no ebi ye nhiraba sabim predators ebi so so wa na wo nye nhiraba ebi na wan san fansa ko kanipa ese wo nye nhira wo ha obetimi aba nya abotere na abufuo esei ade nyina abotere so ehwem nkunimdie mesoso mafutu simdase Odifo pokwa bna se abotre wo mu a enka ohuson abotre etutu mepo abrotia Oforisuo bema media mede ema ye ne yetiefo nyina ene se be careful who you call friend eya na wa ya hweye e wode ya wo frɛ no oyonko anase adamfo eho ene wiase abrabo na
ye bona na se asetena na yetie na yetutu ya na moko ye nim no enye obia na wase oma ho kwan se e wase ode ne ho befemfam wo na ode ne tachere ma beta fretafre ho te se bi okra wo ho onim ne da na nso otwetwe ben no ansa na obi bema ne hom ne so prekope na wabetu atale oprekope na wafa oyonko no eya menka se enipa no n'ani agye ama wana se opewa asem dodobro so enu nti na ama oye saa no nemom hu se asetena na wote no baabi a wosesia no bia wo hu ni se woni baabi asa onhye danko soro bi asa onhye da enko enimu bi asa e wa abrabom na so baabi a wote no obi ani brew oba wafo ya wotie me na anwumre ohene yire masem ye tietia sa wote wo a eya susufa wo ho batabata nkofo susudi wo nkomo kira amansan susufa wo ho twitwi nkofo se we ya me yonko we ya madamfo na wanhwe ya de wafa ne se wa ye wadamfo no ochina da onu ankasa nam ne so ema wo de wonsa be hye wano atwa adwadwo ede ntoma na se wonsa aguti ede ntoma abomu mesraw hwa wo ye na fa ukunu adamfo sempo no ompesa woni wukunu ebedi nkita hodie se yonko abramo te se de nka bible no ehwehwe no na nke no so yema asetena power wade mu na hwe na kura wa no na twe ho efri namfofo ho na too much of everything they say is bad on fa yonkofo bebira wanhwe ye a daache obesa abo akoto ayonko gronti we nyetire ayonko gronti wanhwe ye a wankasa wa wade papa bia ebia wo de wo hu ni se ye bibia asa no obi ani brew obeba bewram aba abese no ama wo fie nso etimi asem ame fancy asem no me da sofo so kanka esa bafutu sem ne se oba kwama ema metu ma bifu jo mafutu sem no me ji wafutu ne ho me da si oba mfa ahumobro nware bema oba menu ya ba emfa humobro enware bema se bema ni sika untumi hu ni suban na no nka meka se nipa opese hu ni suban a manitumi anase sika ehonum na de be hu nipa suban ankasa na we dey Asem Mpe se me de efa ma ne side emrepam no me de bi be fa ma side ma mu fa humobro nware na emema nana emema ye nyo sebi mpreduasa emema nye sebi ye bad said ye ma ye bad no sa pepepe na mema so ye bad enti wo ba wani da ho no mo a wo pe be ma aware no eni na tu anamon abobra emfa humobro enware be ma ni etie nie sabe ohiani ana be ma woni sika oyo ba na woni be ma bi ba wa kwam so obeware wa na se oni sika enka nche ne se wo mpe ma be ma ni sika na se opo ba bi aware na e wo se de ni suban sitie onyadwuma nya sika nya tumi a e wo se de ni suban sitie yes e betimi aba se be ma bi a oni kapre sebe ohiani sebe mpreduasa obehu oba bi na ye odokan a sebe sa nipa no obeye odefo a sede one oba ne sta e hya ase ana so mo start ye no sa pepepe na beko e no so ena bema bi hu oba na so oni ska otumi bre no ho ase especially bema oni kapre na wo hye oba e bia otumi hwe no kakra ene ma mebrebe etumi hwe mema school university ni ade otumi hwe no teachers training oba bi tumi bua bema ema ni nya adwuma anase okoduru ebrebi ohun se ne nsa so na chi aware adware kafra na ne nsa so na chi no ehonum na obekire oba na ankasa ni suban eden ekita no
na say eduru ba bia on say obi eni kapre na o ka kye me say ana say be ma bi ni sika na o ka kye me say owusu me de me mpema me nyintumu ebi wo hono obi ni sika betuma ba say wo mpema but sebe ohiani ana say nipa woni sika o ka kye me say me mpema me nyintum enipa o ka kye me say me mpema me gitum ye sebe obi an nsem obi ana so wo sika na o ka say me mpema me owusu me gitum me ginidi na ye kan wawale ukita nkola be se fo ase de owusu be ma me kita nkola fo yi na wo te single room so ahu na enkola ni nyina da ho no bi ni ama light off make us akwa num twa wo sole se na sabe dwonso de wo sole so wo kwa akogu nsuo no ya ma light off wo sole ya empana ni mu ababa akọ no na wo nine ti a wo ba ne mfe dada pyramid dada kumi nti wo no wo ye bema sebe wo ye badwenfo a so hu se se wo pe asase kitu bi na abosesen wo bosesen na do ma ye dey ekọ nti hu oba na wa ye dey watwam because oba no obeto uhia na obeto aduane me na dey confirm oba wibi mizoi wo benom 5G wo benom na e kan ekọ na nimu be sa akọ high hotel what ya confirm na me film a confirm no na me ka so oba wibi so ahu uwia woni na ye bibia wie no wo ko jag na kwan a wasokete no wa ma ne kakra enti wo hwe sa sika we nyina ekeka ko 500,000 no wo se da bi ma me mfa nkope asase bi na me mosesen ene me yire ne me ma enko wadwene yie okay wo ti ase enu nti wo ka cha me se me wo mpema me nyintum na emom sidane wie ana se nya sika bi da wo kam na ma no ro show na wo kan cha me se wo nye den wo mpema enu no de mi wo usumi yeden me gitum enti sebe me say bema a woni kapre woni bie waka chem se wo mpema me nyintum unless say obi a ne nsa so na ki adware owo bi waka say me mpema eno de 100% me salute no okay what you say enti me di masem ba wie ye no oba steady bema emfa humobro enware ehumobro enye wodo na say madam fo kwame oware ye no na menko ne fie me se me kosra na wo bo na yire edwa banche no so de papa na ibogye no obomu pau enson no gu ne ho oh me da senana am se kwame oya ade o na yire se kwame de oya ade o ni mawale kwame ni mawale na msi yo mate ube hu kwame suban ye je sana brabo no life ne ko se kwame woni kapre enti na wo bogye mu no me de me kama asemu a wo pa na wo hima wa fine woni kapre na wo bogye mu no ye wo enkrofo bi obetimi aye sa na me de me ma dwen no ne yire ne se nana owusu metu me keka sansem no na msi yo na me ba bi na the way kwame bogye mu nti ma mpese me kwa akosla no me hu se me yonko be ma e bogye nu mu sa nanim e di be 6 months na me se de ba me ko me ko ho no na kwame o ye fitani o di cham su fitam ko ase kwame asem na me kan kwame nje sika na ni ran bekam say nana wadanfo kwame e say tumi di bese na awotwe na won si fie da na me say wosen o so le no otu bense no de kan na pie digade na me say yes emranche hene ka asem wosen nua ba bi okofa be ma bi na busuafo bi sa ne say sewa bema ya wode na ba fie ni suban ye na ni masemo a ni nua ba ne kan wo se papa minimu mintumi nche because bema no niska enti masem ne say wo pese ohun ni pasuban a mani nya sika anase tumi enti oba emfa humobro ne ahobrase enware bema oni kapre I salute you okay na wo pese wo bema suban de a bema wo ye odifo ne sa esu na chi adwade otimi ko eba no wono de so mpema de na chese ne wa qualify yes sana bema usu kantankraka eka na futusem eno no na wo ye no tidwuma efia da bia ye so futusem ne sei wo ankasa wo futusem ene sei akonya biba sai na betufo se de medika kan ye no se de wo brempon na paniti ase akoda timi tu panifo sa ena pani enso etu akodafo 0551 931 931 0551
931 0548 931 931 wafutu sem ene say hello Oforisuo bema yey we only at to go na shi they do advance for papa okay to quite call resting of sama that there so na a president here the life for sama that there so Asem ketwa sama that there so for nyina na me futu friend me say yemwa ni pa ebra osiasi oh ebra oyibo mi ti afi no wo bibi na odi be piani e da me eduma no be koswa boani na piani ye nyefo afi na be wu ana nya afi na be yare ada ho na be no oyibo na oyibo ye oni papa me na me ti afi no wo so bo mi a ye bibi ma me na mi wu na be bi ko me ti a me hu eti ene nyimre mi futo ni se ni se boani pa obra o ti afi ni nyame ye eduma. Okay. Hello. I will never do that. Pacho wani yo. For nana nye baby ko na say wa nye obi wa nye memni an wale ko ni no ba wale. No o de aja da o de ko no. Kwajo wa gonde ko just ni. kwajo se ma to nka. Bini ya wai. Ede ma tuna ju pa mu ye. Bini ya sopo. Ye to fa sopo juma no fa egbe nyina pa. Me buja ko ti bi ani kan won onyu ano. Be ti na wo hene ntu da me. Ose. Be ti na wo hene on go treba do mu ntu da me. Wo hene de eduru ba bi a seven producer so okoda me ase se do msike ka wo nsem no. Me na ko ba bae. O be ti ade ya fa ababa ko. O hene chien to o hene fa se ntina. Esi de ko fa bae. De me nyina na se safo. O mu na kana se mo a o ba o bie. O bie no o be ba no kana se mo bie. Ye ba se ye safo duma ye di bibi beta ga se se din. Mi do fa mi de ka fra hima. Binya wai ya akwara to fanye po na Ghana ye wo ba de we you. O de we usa u ka fi anye. Minya na o ka sa la no ye mi chana mi de mi ka kwa jiri mi so na je ne be that's it. Okay. Hello. Verema tentene otomrosie ahon ofedua Ke pacha asomdwen kan kan so ke yaduga so vini. Pacha de oye ovin papa de topa no no e wo so police station echi no. Na ke ovin na short one bi ho. Enu ntina nyankopon ado be factory kese a etimi fa nipa be duosia. Ewo aboa so enti ovins ni gugu ho. Uba ya na opija ode de akọ wo chiri nso a ofre ya na de ovin asende o na ba be duro ho kama enti ovins ne cookers ne de bebre ho. Okay. Na manfo obusa ampa ka tro mo se ovins ne de china omo ba so run about police station e chi obrenya bi Monday obrenya bi bola kase na nchen ho no mo papa we uni mu ho ya menshira wate na onum say ye de ba ko bi aba just walk omo ye catfish no eyi ni te say adwene te say ya gidie ni bi no point and care no mo sa ovin obi antimi nya bi ke ye donko ana de aba ajo enti omo ye catfish no omo ba mbenya sa ovin ni bi de ade omuduma. Okay. Foso beba ye ka kire mbapa omo no say mesre no sisi adwobre o one sofo ntokwa no ya on kana komanto no ye mame sisi a me ba sponsor omo ntokwa no na the cost studio na yes e ba sponsor there be also Dr. Bell's first any move on I hustle bi a mo ye Sompa chede no mo ya nkwa ha Asem Mpe Nipa ya wo ni po there be a hustle
ye da de be block kwano ne ya block ha ne ya block ha aha ke no so be boache say abrosan so nyina be VIP round them so atiase aha e be boa na sofo ye be papa sofo anu atete na no ene me come to say kapa no kronko ntime mpai bio ye de bra bre na sofo duru be bia no o de ma men come de keto no so mra bi okay anwumre na menua baba ko na oye program no no kremu o de foto bi bai adazoa o se hwenyonko ye na metike mo ba na maye din hwenyonko ye e kama koma papa adazoa na menhira o enti anwumre men so me ka kire tiefo ye nyina ye ho se obi a oben ye bia no ye nhwe ne ye enye obi a na ye fa na damfo se wadwumam se ofie se ba bia wokọ asọre ne ade enkomodie mu no why very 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 careful na ne ono wokọ ene oba no ono ne nyawa obeyew si market we bi mawie pa na mizo wo ho de mizo abuso cha chopi echina omo amoko ye where the engagement nyina wa ye beba na mizo any 5G any program as an aye no yaguno where the no so ya pom okay ke aduga sovi and out no kan hello Oforisuo be me yey o mi an tuma ye tin yes no better man pontin so emi shabu ya futi ma mu da mai ya be jafo na jafo aje so Oforisuo mi so futi to me ka kire ko mi ni anu man ten na ba wa isha na ba na ana tsamai isha ba na kana na ni na mabra ana ba mu ka bo mi ni yentana ana na je ko ni do ni kwa je ko wodi mafutu sina ka kire bana da kuna bo na ni ni na ni na baba kuna bo na ni na o so na me mo nyaji nyame etiase hello Adese yes Wanye wani jina hello hello Oba pa wudin baby a ufrefre me hata ya friend ya sewa mkasa su kontana ya sewa ya wa futu sem ne sei e ba ma futu se de ja usika cha tu asam na ya no kula pa ya no kula pa e ko yie ma e ja usu what's so be wa ne na so niska niska so mpema ba o ska ya o mu so tena to se na mafres e ja usu ya de pa da na se pa ya na sa sam no wo hu bi pen ana wa hia bi pen if I time ajo hello udin baby a ufrefre Odifo Isaiah tafu abudumu wa na mu odi yanko kakra mekanise ho obi o hormo onwo diane na odi akokomasofo ana moduma ya semde ya basawu ne mekanise adane okwakoton feni yie e kama no hwe ansa no okwakoton ne de bi asofo fo ntene medi ko de bense se ade bia wo ye to bia ye ni yie no ye ni yie a obinya Sompa so ya menka mo nyame tiase hello yey me do jobe e frame safo noke me de ni futu se bia kana be se bi sa se akwana asebi oni aboase na ni ndi abo de ni mo no oho hwaya akwana oni abo esela ni bi abo de ni mo no ye no be ka se abrantie be Isaac Frimpong ye no akoyi Isaac akwana o sa abo de ndi abo de ni mo no hwe yenka ne deche sa na no ya o abua so ho baby ye fu na wo akwa we kwa de ye fu kwa so se ne be di nkan na no che yi wan na no che yi wan
Yo ba kwasi amere sabi sadi o yete no. Hey. Ofosu nyame ni monye adwuma. Nyame ti ase. Ti abe wete ani wo no. Okay. Hello. Hello. Pani Paudi baby a free wafutu sem ni say. Hey, katache madwe. Majeso. Oko we de unia na na safo na kata himan. Okay. Na machia minya kese ba so Sompa Kofi Akwa. Ya no ma me na machia minya ki adu. Jo. Na machia minya kese ba ko so wo gu akwa. I fe ni Victor Nipa do na fe na turu ta do mo bi mo so ami ku ha mu tiu. Na minya no kakra bi ameka. Tede na minya ka no. Edu me bi so nya ye me man kwa no na yinya ya na yehu yesibano. Emanu kwa tutakwa ka mema. Shit. This guy bought banning some. David. Wo na abu say e bia meeting ho na funny program and a dear ben and a one and fine ya. E dino no be say me ka nebe man ko e man so bi so ta. You know what? Okay. Hello. Hello. Pani Paudi baby a free na wafutu sem ni say. Kasa free na and like na futu sem say oba na be ma open na sem na wale elina. Momo open na sem. Sampe no ma wale elina. Bituma na me ba ni na apse. Open na sem guys. Okay. Hello. Hello. Obapa udin baby a free. Eye gabe enkwanta na hwa yawa. Okay. Yawa yanko yanim. Hello. Ghana no class and you. Ghana no class yanko. Wafutu sem ni say. Osu wakani nyina wawie nyina na ebutu a mede ma otofo ni sai o mata mwani se eti a otofo ya rintu aye rintu o mu ne pa mame. Hello. Ahene Majeso Panipa. I'm doing the best meter center Boshan Bronu. Jo. Me gidi ese bushan fo nyina ho ye. Kama Kedi ampase na no mase. Me so na me futu sempa me de ma amanse nyina ne se. Se bi ko tena fie bi mu ne se wokọ fie nu yatwi ni nyina fie nu enya wan kala tuunfo. We are painting green, we are painting a few months on da ho. Ena oma u refuse so abekọ no mu Senior man to Yamenyomo, or we the pabone for papa Zango Vomo. A foot one remember na we no naka utimua say urefrewa na epno ya no paint blue we are green we are yellow no eno na say no enye one color if your man so da ho no if you ni ura sabi pasiasem bia akosufio wa kanu kro ese onye na wakwatra ba bi sa apanyana hey we no wa kasa wonim dada we me the best 20 years as I research with you ma bon kaye personal experience na mi check na bosha ngene okay that's it aha ena yade ofre no nyina ebesie aha ena yade ofre no nyina besie na no nwatwempo ewo Sompa studio so akakra na yekọ Sompa TV na yahwefo so ye ne omo atwa so ede afri ho akaketekete akasima akakra na yekọ Sompa TV ne so na yatwa so ede afri ho enuti ena yafutu samu ye de brem no yebeka cho se fa bi bo kotodwem na dachi ankwa ma bi no watumi ede abobra na madam fo tome ene kan ye se odi tu trim dia wanhwe yi emuodu wanhwe na wabodam enuti fatu kotodwem na emwa wiye papa
no watwe abapa ho sima baako ewo Sompa 93.1 akaka krabi na yekọ TV no so na yatoa so edi afri ho ama yahwefo efri se omo so afiye ye papa thank God it's Friday ene fiada keyesuku a kane no kiyekọ akwama duru so a sukufo bia ni ho a omo ani entumi enye yekọ akwama na obi ani age enkankan na wabon kakra wo school dia yekọ akwama na nia ho atọ ho adwo ana fiada sei no memne da wo ma okonkusichie okototaya na okokwane nso a na wahwe ya saa nyoma we nyina ebebitu yama ahwefo nyina kwaba eba Sompa TV Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre wani ehwe ewo Sompa TV na Sompa 93.1 na wo utie yen ewo ho social media handles ahodo ni nyina Facebook and YouTube no ye die him ewo ho anya asem keto akra na ukọ Facebook wa Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana ubosha search engine mu a na wa subscribe na wa share na afoforo tie bi no hwe bi enso ewo ho na ukọ YouTube no so a Sompa TV abogafo no papa wo hwe dwumadie ede ebo wombra ewa abrochimem wo hwe dwumadie ede dandan nwoma ni sade be ya asisisam ne apo menteme ho ase bia obidie di obie no sebe mpraduasa se wode sika efri amanone ba obi antumi anko dini sika ewo amanone enu ada ena yema yetiefo ten se eduru baabi na se obi wu a yeto ne din eno na akanfo efre no abadintuo na yema omanfo atiase se edin eye gina hyede a yede to adebo biada ade akropo twedi ampo ba se yadom abobia yeto ne din ema no yefe kama na dachi ankwama no se akoda no ukọ ana se nipa no ekwa watumi edi edin afre no na enrada no edin no bi aya kredin ana awoda din a yede to enipa efiri kwasiada ekosi ne memreda so no sa din no yetumi ede to obibiada yawo no ede no aba asasi so na eduru baabi so a esansa edin hu hianti no eduru baabi a ena yawo wo mo ena no bi a edidi so no yetumi ede sankoda we eto won ema no eyefe pa na edin bi ewo ho a na se yede to anipa chese oba yebedi kan awo no eduru baabi a edin a empempi no ya na wofo ede to no akamamu eye piesie abakan bia duru baabi a awofo no etumi de no eto piesie na etumi dididi so a ekọ akiri ye pa na eduru baabi a de otoso mienu no yetumi ede ne to manu se oye bema na odi bema achi a ana oba na odi oba achi a yetumi ede ne to manu sa ana de otoso miensa eye mensa ana mansa yede to oba sa bema otoso miensa odi emema oba mienu etoso miensa no yetumi de ne to mensa sa ena oba otoso miensa no soso no yetumi ede ne to mansa na de otoso nan no soso no yetumi ede ne to anane oba betumi ade anane sa ena bema soso ebetumi ade anane na de otoso enum no bema edi num ena oba so de enum wa sa ena de otoso ensia no yetumi de oba to nsia sa ena yetumi de obema enso etu ensia enso wa yebetumi de oba to enso wa sa ena bema so akamamu ha no yetumi ede oba so eto enso wa na de otoso enwotwe no so no yetumi ede no to enwotwe eye bema ena enwotwe wa enso eye oba enkroma eye oba ene bema sa ena badu eye oba ene bema ewa kamam wabra awofo no awo de otoso edu no yetumi de ne to badu oyoba
ana bema yetumi de ne to badu duku eye de otoso edu baako eno so oba yebetumi de na to duku sa ena bema so yebetumi ede no ato duku edin ehuhia eno ti dadwoda edin yebetoa so ewo Asem Mpe Nipa atetesem adoma komasem ene anansesem a yebowura TV no so a yede bre omanfo na enwoma akonkan ewo Asem Mpe Nipa dwumadie no so. Silent Night Guest House and Event Center. Silent Night Guest House and Event Center. Silent Night wo frew na odofo America cho se nye hotel ni hotel na nye guest house ne guest house na Silent Night de waba no waba ne preko waba mamamfo da na ho na sede wasiesie ho no se wohwe sede tebia no sitia eni akwasi buro ni krom ene sesanso eni akwasi buro ni krom na wohwe empa ene bedsheet ene sumnya ukoduru hotel bi ana guest house bi a wanhwe ye ade enche na de kata ene ekofie bedsheet nye sumye nye wobetumi ne nkroso ana so nkroso no ebia kofie ebeye onwanwa se na woda sorry ni na breakfast na ye ready oda sorry a na breakfast na ye ready na wo ho fa yie papa na dwumadi ahodo pinu a na wo ye ne ho eye party ahodo abadinto wo wade refreshment no yenko Silent Night Guest House and Event Center na nyoma enkoso emfa emma na eduru weekend no so dia efiri na ekoi live band ni dia twaguo live band no dia twaguo na ensabia drink ahodo bia ubenya bi ede awasa abo wonum ton ewo Silent Night Guest House ama nyoma ko enkai ama na aduane aso to de local ne continental udi ama ho ato ene omumutuo no ani fufuo no kwasi ada no pa kwasi ada emutuo special ani fufuo special no na wudie nyina no live band no na edi atwaguo na eba Sompa FM no so umpewe na apede yanko IPT nyanchene ne ase Otra police station no a junction no atwa so pe no Silent Night Guest House wa na wadro no yafra wa mo ahomatrofo so 0596 103 338 0596 103 338 and 0540 942 916 0540 942 916 21st Clinic the sciatica expert na 21st Clinic oba ye no wono na ma manfo ahu se ye fra bibi sciatica na sa sciatica no so sisi usisi yo ya uyo hwehwe nye fa usirema fa na kokoma kosi na ase wodofo wanhwe ye wokoto abuoi ugina ho abuoi na sa sciatica no esoso wuntini mu a enya asam kitwa enya asam ketwa kra na adanno no bi ka chem se okoto water closet so asire osibia no enam se sciatica just 21st Clinic ko 21st Clinic no to sciatica na se emfa emma sciatica se me ma wonti ase se ya de bibre bia de free utri su kosu na ase for ni chire mo 21st Clinic na won kosa ya de wo for laboratory scan ne nyoma ye massage everyday nie na massage mpa no o daswa na enwoma konkai ede ma papa na Ghana mam ha de 15 branches na wabia wode to sciatica yade yase na yade bibre biada no so no yefa enkoda 21st Clinic na nyoma enkonkan na odwani echrem ewo Kumasi kropom ade a ehwa overseas ene Alpha Radio no na ebo ho woboase Accra dome tema wo ho kaso atakwa krade wo ho Koforidua nkokọ sunwane brekum wanchi tachiman enkransa goso onye na wo hokra debi su dwabo so 21st Clinic di djuma ede bo manfo yie papa yafra 21st Clinic wa homatufo so 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 Ghana Fapem eye dwumadie bia koso ewo Sompa 93.1 eye memene da no pa
na Ghana beye yi anegyina me ne wo so na wonsom so ani nipa yempia ama Ghana man nko nanim she wo man ya tete se kontebeu bra sister sie nyina ya nkan ya ho ammom ebeduru baabi no baabi a Ghana bepia akoto no wahwe be kwa akoto amenam wahwe kwa akoto amenam eno ti ena sompa 93.2 ahye dwumadie we se Ghana fapem na wa bra memene da no si abo apam ekopem ne non kroso no eno ena ya abo amalibia boga trase na wo ginsem na wona wa ben akuku dan woni mamanyosem ena wo de won trase teacher ni wo kire wa de ye driver ni wo ye wadwuma ye sem trofo mo kan sem man din yu abana osofo wo ye wa de ye imam bo adwuma ni nyina eye Ghana ena ya dwene ho eno ti memne da ene memne da we yehwe na yenko tie Sompa 93.1 wabra yabo ama Libya boga atase na wode Ghana fapem ebrew Abe Herbal Clinic Dr. Abe ko the sickle cells doctor ono ena sabre mi sufra na anwumre ise ma me bra na baje Ghana fofi on punchirem efiriso mo yade na sa sickle cells yade no Dr. Abe na aboa na wotu sickle cells ase ewo o man Ghana mu ha na enka ne sa yade we amafo tenka na omu dwane na omu pimpira chirem efiriso na eka Ghana de se gu amramu pa Dr. Abe se bra sickle cells aduro no wanya bi enu ti bra ne ntu ase adansi amanfo edie no kwa na so koje aduro ne bi na honton na so fa adansi ma Krupo twedi ampomba se yadom Dr. Professor Abe se menkancho se ya di bibred biata ya fo ye ni enchirem ewa Abe Herbal Clinic na yenko ne yekotu ase eye fibroid na emfa se kan Dr. Abe su omo aduro fibroid ebenane na sedie obesi atu fibroid na se no ebeye wo fese yakọ no fibroid aduro sedie ebeye yebetumi awo ni atoya maame ne papa badin na nyoma akonkan eye prostate na bema odwonso a ewo seto sen ne twa ahuro we die gu show so ye wanhwe ye enyoma beje nsamu nyoma beje agu na enam san yade de eye Dr. Professor Abe nko a ena ebetumi atu enam san yade ase na ode amao tano so apatrapa ho na Dr. Professor Abe wo yanko ekira wo ye adwuma yanko tuya yade ase yanko ne yanko pa yaresa wose ye ni aduaba no ne fa na haban no nubrane nutan ne fa nsa yade dia na ye Dr. Professor Abe 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 0506 460208 yakota no so apatrapa na yenko tu yade ase na enwoma enko enkai emfa emayen na ana apotwe na yede brew no ano den papa yenko computer so adwedie mra yeba yeto adwumadie ni so 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert aji mafuya meya yesi hepatitis metuase misirimu asa waya bi na ekikime emuya meya sciatica any bone fracture no yeduru Power Specialist Herbal Hospital Dr. Kosua Dua ya betrete sciatica entini any bone fracture no mpemu yare Power Specialist Herbal Hospital ebe hweme wahu entemukura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B stroke diabetes akomamu yare ahoro typhoid awo dunso mu yare
nyina eye Power Specialist Herbal Hospital koko wode abef mfidie behwehwe mu yie ansa na wode mu nduro na nanam no akam Accra o kwabenya ACP Road wasi Power Bus Stop wo ho a Kumase o Feyase woni Josbro filling station de hwenu mu ena takrade so Anaji Estates Customs Road Ghana ha ba bi obia wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fi ankasa. Afei na mate asie die ntia wodi di Natural Health Clinic ho danse sa no hey hoyiwa wuso akohu bi wo ho emi rejai eneme OSEI be ba ye pa ena me kai di Natural Health Clinic say wo se eba no osade a oye number 1 na me dru ho a wode aduro ka me no oh eno ane no menti hwi bio me da nyame ase sa afei die wagye medi pa so obi so oye funu yare a waya enkwa me ka ne pain no onko di Natural Health Clinic. Also, bien you want to miss me many. Say a peptic ulcer, gastric, duodenal, acid reflux, and H. pylori. If you Dimpa Natural Health Clinic, say Sia, woman a specialist, also Yariemu, and T and Wanya Basabase. Ahoy the best center for the treatment of stomach ulcer. And so yam to true, so bo ire time. No akuma, eju shim, so tia ya, now soon to minna, and now we're chinsuna ya. Oh, a woman, what the both local and international helps and a sayari. Dimpa Natural Health Clinic. Ewo Kumasi Dichemso. Our old health insurance building name. Our Willas Towers. Ufrimanshia. Now call airport no. Telephone 0246 744 744 and 0245 118434. Dimpa Natural Health Clinic. Dimpa Yasna Hunya. Dimpa Natural Health Clinic. Stomach ulcer. Last stop. Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahmatrufue 0243 345 392 ye honhum mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic wow. Abeba, Matsia Kamiso. Jesus, my Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me, drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mami gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane eda wo so. Eka eda wo so. Yale krankro eda wo so. Otoni ayento ana. Obi na ebu kwase a. Obi ji wadwuma afiri unsem. Oba bi na esisi wo ana. Court asem. Na se eye die. Da fam so ama wo wa wo hwe me no. Wa ye nhira. Drane odifo Samuel. Akwanchereja. Wujam mami ni konkonsa kakra bia na wife abibie fridge ni mu eyi drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit ena ne namfo no abesra no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be modin konkonsa aperitivo bitter ebi ni otom say what hell ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter menum na menye bi ato wahe supermarkets and now drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Ben Accra Gas SHS no for 050-553-6302 and 0245-734-952 Kumasi Suwa 0553-947-447 and 0543-385-271 Aperitivo Bitter FDAG edwede nkrato ya atum ame mo wenum nyam enum nyam
Shede metachrema ote de ansa no rusia kasa. Tea wasin so anansu wasin sa no ye brukutu. Jedu brukutu jinjab wasanti enso zikan since 87. Oye brukutu ansa no obiara ye biara na ye biahwe his local dynasty brukutu the one. De senyi biara ntum copy brukutu. Chinese no America NGC broni poentum brukutu oye nam ye hom ya kono na senya brukutu man strong palogo bites ei kakra monto sabio man pachao oja ofribubam nsapa ofriobibine black man company limited kukwana so ye brukutu man strong palogo bites atu bites doka lemon ice and a zed mineral water. Numwanya se wantono mo biara onzi mfido awotwe onye ma painful nkratui FD ajato. Okay, Asem Mpe Nipa Jumadie ena sabre wani ehwe ewo Sompa TV. Yema ahwefo ene atiefo nyina akwa babiem eba Asem Mpe Nipa Jumadie eso na ene apotwe ayede eba no. Hey, anoden papa. Wamna samwa wa hasa no difo pokwabna eso ewo ha. Ohene yire mame yeboa akua asuama bronya. Wono so ewo ha. Chief Executive Producer Majumadi Bema Usu kankan sa ena naboafo no na ya mensa brampa koba jesi ene oyokoba kwaku yeboa omunyina eka ho a Jumadi yeso na mampike ono ene chief die mfuruma sa ena oko MC ya ho a ima enso edi dwuma enya asem keto akra kofro bofo mpa Bema su keto am yipebre na asa ya ABOAGYE fosuo me namdi Asem Mpe Nipa eko boshe asase so na ye ka no de ne de ayema ne fie ye konko ayema se den anya asem ketwa na ene apotwen debate ya eda pronso no anodene papa kachiro obi no obi so kachiro obi se Asem Mpe Nipa fo no maba Asem Mpe Nipa di bi beba na ne de ya asem foforo papa na so ye ko akoyanim o amanfo nwenwe wodema ye dewe mu se na medical ka chose kuma se aha seche kwayem na kwayem so esiew se obi kotia na nkan so a kodi mpo atwai se eyonyini awurade nyankopon koku ase abrabo so ano de yo sasem we adwada ye ni die kire den na ena asemwa ya tabiridi ato ya proso na ye betutu no sre ene abasa na ye de asia no satwa pia no yiwasum na ye de eba enkane no na obi anim se ade bia kwasi broni ede baaye no na nidin ankasa de kotesos nana no monkafra na nidin pa no na ene na namafo no ese ye fa no condom na sa condom we no emrofo no ye bai se emeboa se de beya nkoda wo mo no ene awo bia ye mpe no wo awade mu no se de nipa no so ye ho be haye no ena kwasibroni eye de bre Africa fo se won fa mo ho ban na egusu amanfo de ebo ban a Ghana ha no amanfo gusu a wo moto na condom no ukoto se obi to condom o drugstore wo mu ni nipa ya wo mutiri mu o merewu wo mu gina kanta na kiri a obi oba batu ni bia se nipa 100 kra oh madam yima no morning ko me twe obi bra yima no morning ko na ya na condom no neto eden na ye busase condom no eba ye no abebo ana na ni nyina nie se wosofo ana se kremopani ebe yusu condom no eye bone ana se enye bone wei ene asemo a yatabiri ede ya ede ato ya proso na yebetu no sre ene abasa se Christopher ene enkremofo se mempraduasa wono ena sabre wade nyankopon ata wani ase se woko heaven enu tino yebusa se Christopher ene nananom kremofo condom a omu yusu no eye bone
anase enye bone wei ene asemo ya tabiri ede ato ya proso a yebetu no sre ene abasa entu so se wutia na wafa ho adwene efiri se eden ya ye nemo ena edi dwuma ebebie homa no so atum na mo so mo akire mo aden wo mra samoa asem na ba on a Friday ay asem say asem ade abede say controversial pa but un medjuma show boni mamincha me amenwa kayedu mincha no minwa no odi dwuma me bia na ka won e call no kayedu na dwuma mo no ande ono odifo na call ye mo na moko ekosi say oh ye call no ye excursion na ye call bebe enwa no kind of lifestyle ene ne bebe wadu no ntina na me atam so kasa hwedin say wabre o bebe o pa na minwa no tese wamfa na easy keso hwe na obre ne ho ase o wamfa na easy nti ya na edrume bi aye say bre bebe mfa sikama but adwumaden no adwumaden fa sikama but edrume bi adeba adwumaden mo na wo ye adwumaden no ye better than say obawa ko yo bi ade etike adu nyamehwa no na wo kan se bi say 21st chronic uma bi say ni fie water closet o chanso kwa na ne to ase o se o transfer bre se medical ka cho sa bo bia be do sa de osua preko ti sa sciatica no usa 21st chronic enwa na se 21st kini mi hu sciatica sa na tie obodwuma Oforisuo yencha na danke be poso man hene na hemfo ni be no na na woda na edru a ebe hu de be ye Oforisuo na sam na eda proso no se hwan ne kofa ba yo se ye ne ane anwune yo se bibia asem ni free ba nyanya beto sere dedwa meboa condom memfa ne se ye ka na tete ho no nim dia no mreka no wante o de wante ato aso se ona wote se wo wanyini cheme mfa ho sa mfa ho sa ayo Oforisuo na asema da ho we ye olaje part we the part na jiso usu ba ibusa no so o tidy first do bu ba bia ye duro ka se o tidy first ye wi a asem men anya na de o first we di ye wi asem wo kire anya na de asem be ono ka se o di first ye wi a no asa ba cha mi ye asem de nyame na de mi wafo eti ano de ana asem na da ho no etiawa ade bia nyankopon ye bia nyame sebempe onyamfom so Oforisuo ti asem wo ye udi asempank wani mante na wo kan sembi se o kotongo dam na ni pagina wa ti se o twanya me serve o mu wi udi asempank wani mante o mo bebe kire nyina so madam yima no manenka o bra ma me serve wo so yima no so wanka sa na de we e bia topen de walking o debi na de na hu ye me no condom no mempe o de bra me condom de mempe experience ma mempe atiefo nti asem me bibia organic natural yo beto ama me wonto ma me na emom de sese e kan so e beka se ye hwe enoma ekoso owiase a nipa da sani ntim ne nyankopon ye peda ade anyame aye nipa da sani ntim se saneda emum de ma condom ba ye ya na ye ka condom no aye trust say yen trust yekuno ya yire anase bebia wonam ena ye kan be ma bi tu kwanya na yire etimi de bigu ne bag mu hani bi de we gu bag me bia wo koni wanti man sha ho so ewo ho wo de ba ho nam famu a ewo but nyankopɔ anya na ade bia kwa wiase se ade bia nyame boy be da na me trase na me sese no mamu se ade a ye frɛ ne wansa nyankopɔ kora bɔ be ye den ade ye frɛ ne ntontom ya sabe wa kwa adwuma wa brɛ na wa kwa akoda na mo nketo we se haw na nyame kora den ba nyame na nyim de oyɛ na oyɛ ma ne ma on ne pɛ iti ade nyame ye bia no eye ade friend say be ma nsuo wo be ma ho nyame obrei eno bo nipa ade bia nyame de gu nipa bia mu eye ti so bi betra na so timi kase esi ne bo e kase condom eya se wo ye kramoni o wo ye sofo pani o wo ye hwan ye wo timi sha sa nipa kro no na meme mumu omana samwa de maintenance na yenye ni nipa ya ba wiase no ene ye de saaz na be kan we be ma obi aka sey ye nanso se wo de kɔ
ade abode nyame boy ya me ka cho so Oforisuo wonnim sese wo no yire kra da ne sese sperms nsabe utugu eye bo nyame twen waso pa oso opon ba enwo fa so chen wo sa nipa no na wonim ade ewo mu ne se dumrebe na no na me ni nwa bi kasa wo se bantema ne store wakwaje ana ne container obekọ no ade be kye wo obekọ no na condom pa egu akire ho sese ene na mafo yi most of them any dan ena sokotoko kwa akwe woni bamanzo wonya adwe woni sika wo de kọ hotel oni woni dan enti ene de abafu de aba ne se mfiche ba bia na ja enti wo so obekọ ne container na chi no condom egu ma sebi nyame nsuo a wo de amayen etam egugu wonya samketo ni nyina sa nsuo na egu nyina ye nipa wo but ye bone ye de ya na ye fa ne se obi a watwe se ka ku nipa ana odi adura gum aduane ama obi adi awuo eno nko na ye na ye ho ne ye hwe aye wrong etimi mu omuna samwa de condom pa de se me fa de awurade asama waka de a me balance de na me challenge nyankopon ende kwa bi so na me challenge nyame etimi ha pesa me betra aka se condom de ye me kasa de na me nim de nyame ayo etimi de me Oforisuo me kasa asem we se nyinsan ye hwese ye tuagu ye wo bo doctor bidin we obo doctor bidin wo kwa hade se ye nyinsan tugu but wo hwe de eni papa ye tuagu a masa enye yize e wo condom ho na ni nyina no na wo ka asem bi se ye den se bibini be ko heaven e wo adwen kire no but obi so obekọ wo ye sa de ni wo numa wo nyina ade wo bible mu yi tutuna nya yo wo ye sa numa wo nyina so obekọ heaven ade so bible na chese wonko ade bible tia ade no wo si diu na no agani wa ka kire wonim ade ne papa ni nie ekwan no de ya boso fite nie aha so ya de were ngo a na wo sebe mpere Oforisuo se wo kwa kura bi ase na se wo bekọ na froyi ekwan mienu ahafu enwere ne nkase aha so ya doso wo be fain eti sa kwan mienu heaven ne bransam jem na na se ona ene hefa minu mienu de bible ka no ene eti de pesa me kan se ade a wo ye na wo de wo so be ko heaven no ade we wo ye na ye ne aba wiase de akodu no enne obi so wo ye ne to me wo yi bi wo me fun ye so se me ka se me yi a kire wa nipa da se ni da ho pa na ye de apane kese wo ne to cho no da wo na me mo wa se nipa nso kasa wo won tipen bia wo ni ye de wura ne to sa che se ye fele sa de wiase asia ko de me de brede masem se sa de onyame anka ne sa dipa da se ne atuatua nani ntonso nyame so ka se wo tuatua nani ntonso a ka be kwa kodu ba bi o ye more pa nyame nim do ye ope eno ye ma ne ma enti se ne ye ka condom asem de a me wo mra sama me traffic de kase we so enso so condom so na de abesi se wie mu ni nti anhwe yi a na koka se obi se o na ya de nti but udi komu deep di a ade nyame aye bia no me omra sama me se ne wan ya me betu agu ekwan bi so eti condom de eno ma condom aye atu nipa gupa wa sasa taswasa so eno ma condom ha asofu ni bi wisu malam bi bebre wisu nipa mo nam wiase bebre wisu condom ne enne o ka se adumre bi Valentine day bi bai ya de yes condom short unim sai ne condom short nipa dodo ye kase ye ka nyankopon ka nipa dodo ye short o mo wiase ye tu o magu ede na de akwa ba wiase inka so kan odifo beduru so odifo beduru so odi beduru so o se men kan me se ti me nya kweda wa me se me ma wa beso ti me ma wa beso ya na o pro me ma ho pa na o pro ho do ko se me hwo ni kasa kasa odi enu so o pro ho o bia kasa o se men kan na odi na se de o person ojema ho da bi me si wo ka ho wa ti be da kasa me ka pa kasa so on kasai me kasai yo kana me kacha wo ka ho ene so won kasa me na makasa me ti be duwa me se we ni be hu chale enti me de pesa me kan se service atwi obi a entwi obi je meka na meka je meka me se sa ma dwen da je meka na meka
Oforisuo Odisi no saa medisi no ane ho me kakra okay medisi ye meka na maka na mabu awie nemum saa Valentine Day no ese se ye kobutu Nyankopɔn anim ye bompa ese bone fache obi a wawi su condom da bia ye osusu se spam se Nyankopɔn de ma se fa kra bia wiase ana wo ne wo yere da ne se bi wutu agu ana saa no ma no wo ye saa no ma no ese se wo sori a po Nyankopɔn se bone fache che nyame nanso ya fa ne se do ko doctor bi ho ma otugu ye no eno kwa na e bone masa ade akora ba wiase no ye ni ho agro Nyankopɔn sheda e na oyeye so no ukotoku be a ubusa so pede aduane wom ebi so pede aduane wom obi so pension ngo a wonim de wo choice no wo kra wo wiase kwa wo choice de wo pe Nyankopɔn de saa de wo ya ma wo de wo si wutu agu ana wo de wo se condom a say saa no ma no e de na de nkura ba wiase etu Oforisuo me de make kan say condom de me omuna zamoa se wo fi se won trust wo yire a ana wo trust wo ku a ana wo girlfriend na ton trust na e be better wo hon soin ta wo ba bi se wo be she condom pa wa chasefo ase su de e ye bone watu wakum nipa okay wakum nipa na utie de omuna zamoa kan dia na ne dasha no okay no mafo bi asisi omu chase dasha no okay we no obi an chase no nwene se wa wi su bi da wonu nya bompa ye e wa awrade de ma ye fambone chamio odifo ese program odifo o de konto we odi adruso me ba mi wiase ye me ba mi wiase me hu se Nyankopɔn ye condom da ba o tiase Nyankopɔn ye condom me kenya Nyankopɔn body ye ho o pa ye molo reverse ni audio ni ye o se nyame ye condom kan o de nyame ye condom na obu afusa ye koka condom asa obu afusa unye bi tabi ya to ma kan de o ta ma na wo se no no me se de kwa me bontofa obu afudodo yes condom asa obu afudodo de tiene se o se no crowd board de e ba jo se o so board de tofa me bom de tofa for kwa na yenko Oforisuo topic we na me person me can be ya ba adwuma o tobo odi minyu film da bi wo yima film say yenko ai onyi mi film say na un person be can be no na ya ka asemo ya wonto mo ne nsi nhwe onyi film say wo ya sa omuna samo benya wo bla da bi akeka ko die asemo ya ka no da bu so ka se do omuno poche na ni hwe wo no de mayoma simple abeka me na nye simple de mayoma de tiene say on say a Christopher ne Muslims odi enfi obi ade yenko ye baako na ye bia ye ntia se ne ejiri se Christo nko ana Muslim ko entisa ye nyina ye nyame ye nyina ye Nyankopɔn baako pesa basa ya dobo no a frem Melchizedek no no ane Muslim Nyankopɔn Allah no watase na condom de Christo ni bia ni tumi se wo hye condom Christo ni bia da eni tumi se wo kofa condom pa ko hye de be ma ho ro no a oh yes kremoni bia ni tumi kremoni bia ye papa men ka se kremoni bi nye kremoni bia ye papa ba kremoni bia ni tumi se okokoto condom na wo de hye ne be ma ho se wo no be kwakoda never in ever the less tabu bra tabu kese pa se wo ye Kristo na wo ji Nyankopɔn edie na Nyankopɔn ato ne bo ase de ensuo kama bi abegu be mem ana wo ya ase se fa gu oba mu na nyinsen na ewo dole se opoaso opoano anwea na wo kobra no so kwhye condom de means so enye tabu de me kan say sa condom no enye Christopher na de baaye eye wiasefo na de baaye eti ye Christopher enye adwuma baabi ye de enim wore e ba jota se ye wanu bia me fa me Oforisuo ye enim wore sa condom no ha dwene atake
o spiritual toning yɛka sɛ o spiritual toning a honhom a ɛbɛkɔ nyankopɔn anim ɛne nyankopɔn akɔkasa no ɔsɛ nyine dɔba no yɛ honhom ɛti ayɛ sɛ owu na kɔyɛ honhom ɛti saa ade no bɛka ho a ne kyɛ sɛ woasɛ ade no ɛti meka sie no sɛ tumi bie ni hɔ ɛwɔ Koran chapter 1 up to 376 to Koran yɛde Bible to Genesis to Revelation no tumi bie nim sɛ Kristo ni paa dware hyɛ atare kɔwura sɛ ɔdɛm wɔkɔwura drɔstɔ bla ɛsɛ na menansɛm ne Roman father bi kɔkɔpie so kama asɛm me kama asɛm paa Roman father kama no ɔfɛ ɔde di ka kɔ me sɛ meyɛkɔ ɛduru hɔ no mu a pɛ na anim ne dadaa na meminim no bat ɔsɛ nipa deɛ ɔhu na ɔsɛ wo sɛ yɛhu a yɛto sɛ woyɛ Roman father na mmom biribi na bɛti ahomam wɔnhyɛ nata no deɛ wohu saa na ɛbɔ de kama na afei yɛkɔ ɛduru hɔ no na meduru hɔ no kyea no papa asomdwe nka o na sɛ na kyɛ sɛ wohu nua sɔfo sɛ ayɔn shopping ayɔn obi kɔ bia baako preach no so ɔno ɔyɛ ayɔn shopping ayɔn ti bi mi nim ti yɛkɔ yɛ no yɛgyina hɔ no mu a mede me tɔmpala wie frɛ papa gyina hɔ ei wode ɔtɔ para na sɛ deɛ memɛtɔ para na me na ɔsɔfo wahyɛ condom pɛn condom menye Kristo ni no mahyɛ bi da na nyamma Kristo menyamma Kristo mu no wohyɛ yɛ dɛn condom deɛ sɛ deɛ dɛn ana sɛ obiara wɔ botae a wɔhyɛ condom deɛ wohyɛ adeɛ baako pɛ na ɛyɛ odabi adeɛ baako na wɔhyɛ ade bɛyɛ no obi wɔ botae nti a wɔhyɛ mepakyɛ condom deɛ wontimi nhyɛ mfa nante abɔnten wontie deɛ meka ɛyɛ ahemfia na ade bɛwura condom botae wo botae ne sɛ botae deɛ wohyɛ deɛ a wode sie no wode condom hyɛ deɛ a ne kyɛ sɛ wode kɔ akɔdi nsɛmmɔne kakra wataseɛ na wode wo frɛ wei nsɛmmɔne sɛ nyina deɛ yɛnka wade a Bible ahyira soɔ sɛ Bible ahyira so wɔhyɛ deɛ nso Bible nim ɔbaa ne bɛma nkita hodi wɔ meyawɛ sɛ mo sɛ mesɛ na mensakyerɛ ayɛ no meka menhyɛ bi da na meboa mewɔ sɛ mentwa nto wɔ nneɛma mu mahyɛ bi da na nyame yɛ matom a bɛbɛhu Kristo no deɛ mehu sɛ magyi nkɔsasɛm ana menhyɛ nto a so ka sɛ mahyɛ bi a mmienu anaa mmiɛnsa daabi ɛne kora mpo no na ɛyɛ hu ana ɔno akɔtɔ bɛ na ɔde bɛhyɛ me ne kora no ayɛ sɛ ɛba na meyɛ yiri na ɛtɔgye pills odisie no ɛti condom deɛ bra meka nso sɛ okristoni ɛne me nua mpanimfo Muslims yɛn nyinaa yɛ Margaret to Margaret tumi bie ni asase yi so ɛni Koran mu ni Bible mu sɛ yɛnhyɛ condom ɛti mesrɛ wo yɛtwam why Abrotia Oforisuo asɛm no kɔla ɛna me hɔ mfa me nti mɛka ketewa bi na deɛ mɛka no nso nyinaa ne sɛ Oforisuo bɛma na mɔka kɔte sauce tete hɔ no tete hɔ no saa na ne yɛka no yɛnkɔda abrɛm no sɛ mekɔtɔ kɔte sauce na yɛkɔa ne yɛhu no baalu o yɛkɔda abrɛm ne yɛhu no baalu tuutɔ a na de nsuo ahohurum saa time no ɔmde ba yɛakyɛ so mama kyɛ kakra but yɛyɛ pɛn so deɛ sɛ wobɛtoo me yɛyɛ pɛn so na yɛka no sɛ tadua mu bɔ ha tadua mu bɔ ha condom no ne twi din no na asɛ nkɔla no mobɛ akyire no na ne kan mo din nti no mo hu sɛ ɛsɛ socks no yɛde ɛba afoforo no na ɔsɛ yɛde ɛbɛto yɛ nti ne yɛhwie enso bokiti ma no egum na mo apɛn so na ebi timi de tua wo ma no mo ko hu sɛ ebi kora da fam a starch ni bi wo ma no mo de atua wo ma no behu ane sɛ ohu ne baalo na Oforisuo bɛma tadua mu ba ha condoms ya ye ka ho asɛm yi sɛ o Kristo ni edipedi dwuma na sɛ muslimi ni bi edipedi dwuma no wono ankasa wɔ ne botaya na sɛ adi kronti a opese odidi dwuma no na dwuma na wokodie na nya sense mone nko na yede condoms edi obi a o ma wade a wa 40 mi ehye condom esan se bia na
yadeɛ bi ɛwɔ baako ho yɛhwɛ enam nsa yadeɛ bi te sɛ HIV AIDS a ɛyade a sɛ wo ho kani enya bi ɛwɔ abra bi a na enya nsamoni bi na okodi yɛ wɔ mpam ɛna ebi akɔte bi na emom ebi krampa ne maame awoyam na ebi a wonya ya na sɛ ebi a ɔbaayɛ saa blade anaso obi a wanya bi ne ho nneɛma bi na ɔkɔfa ya ama na nya bi nti na wafo timi ɛhyɛ condom ebi ombetimi aka sɛ wɔnom ɛde ebu ɔmo ho ban saa nso na ɛnɛ bɛ siblafo wɔ hɔ wɔnom nso so yɛsɛ wobɛbɔ adwaman de bɔ ne nyansɛm sɛ wobɛkɔ akɔbɔ adwaman no na yɛsɛ wobɛwie no wasa akɔ akɔte yadeɛ deɛ sɛbi enka ne otena ba bia nka ye otena fa akonso so a ebia wo mu so ho na kwom di wo mu nte no wo mu so so ani so ade hunu ne se ene ye be fa condom de aboye ho ban na ye bo adwaman na chi no ya nsa nkwa nkote yade anto ho ene enkwada dodo na yade a wonom ne nanenam ya kwa tempon so ana se ya kwa ahodo so mo de dada monti a ye fra wonom se street children yade a wonom so no mo fa ncheme omo so no saa eniema se ya ebia wono maame nom amu mo ho ban wa abla na wono munye krado se omo de ombeba wiase no na wonom so nam so a omo kodi mpa so agre nam so omo ba wiase a omo anyu obi ama na nhwe omo nte no omo gugu monten so ene ebi twituo ede ade na mede kwa wieye no se yehwe ohia buburo nso so a adokro on my Ghana ni titu enya hase no monko a wo hwe developing countries ya yade a wo hia dokoro ye pa na ni nyina mu no ya na hwehwe mu kakra nimdefo bi hwehwe ye no kire se ya wo dodo na ya na emasa wo hia buburo no eba na so no se wo de condom no ebo ho ban a wutimi ebo sa na se wutimi sisa ohia no anokwa wa bla enko kire bebre mama points ni nyina awie obi beka so ohene yire mi gina hefa de makeka nyina no na sa me di ram wo mebusem timi ensanchemo nso na wo se me nya ohun nyansafo enya wani so nyansafo so ye wani so se wo ye nyansafo de nyankopon aka no wontimi ene nyankopon eni esi ana se wontimi ni nyankopon empere ho wo mo sa bible mo no nyankopon anka no ba bia se bia wo de bible condom edi dwuma na se wo de condom hye ekoye wo nsamani de bia na se wo de hye wa awade mu a eye bone de wa amoso na so no ye kan hu se Genesis ho no abrantie bia na one ne yire ekoye wo tu na no ani nso ne hu nso egu no nyankopon eka se ono aka se opon bakora ho wonfaso chen no asotwe ode ba no so no na nya asem ketoa eti wo use condom no eti said ya wutu hu nso no egu wa bla wone wo ba no ahia na awie ena yen kan hu se condoms no so no wo sa wo de bo ho ban e de free emprewanyin se ho ana se nyinse bia wo mpese wo be fa ho na so yen kan hu se condom na ye rubber etimi pai wo bo ho ban e de free enam nsan ya de ho STIs ho sa gonorrhea syphilis ne HIV ne ho kekaye no bia wo bo ho ban de free so ye hu se etimi pai etime ka manase se wo ye wogidi ni ana se wo ye muslimini kristo ni muslimini no menfo aso se wo de condom ebedi dwuma ewo wan kasa wo nyansam se bia betimi aye wo ye ana se ebetimi aye we se wo pese wo bo ho ban every unwanted pregnancy ho ana se nyinse bia wo pese beba ho a we have natural way yetimi de ye sa de no etia wo se wo sua de yese nimdi a memman enim nten enim wo nim nimdi nten wo yira eti ade bi wo ho na se wo nim hu nimdi ana se wo nyansa sa se de nyakopon efa Solomon so twe se etum mu bi ni ene mu nyansa mumisa me asafo awurade no se wo nim ehu nyansa bi se awurade emfa wadwen ne wankasa wo nim de kwan so enka se ne tadua mu ba ha na se condom no se me kofa de djuma ebeye se da bi unya nyakopon no no ankasa no ohihye ne ne ma se nye we se no ento be ma wo nso a eba ebonte bia timi kofa mu nipa no ebe etu mu no na so de gu condom a the same thing se wo to aguo ena yenka bia mo ho se nyankopon no onye jimifo sebie son ena bia wa be ya de wa wo se wo bo ho ban no wono akasa ade ne kura timi pan ne ade no me ka tro bia eni ho kwan se wo kristo ni ana se muslimini se ya de adwen but aye attention a wo de ye no hu se enya ade abeboa me ade eno any saying
Odisi no. Enye. Mediasi. Osu. Ah. Amanfo otwe. Me da say. Say Nipa amanfo otwe. Wadaro ma question ni bi na me time no say Muslimifo. Enipa me ensa me wa. Ene a Christofo. Yes Me ti wo muti. Wo be hye condom ana. Yes. Nana. Enye bone. Wo hye condom. Anye bone, nye bone. Wo hye condom. Enye bone o be ma. Enye bone. Wo be kwa akoto abehye no. Se wo kwa akoto abehye se wo fa ne fom. So obi di ba abehye. Enye bone. Condom se enye bone. Enye bone because ye tie nie. Wo kai tete kwahye. Ah, ona di kokoo ba. Ona di kokoo ba onu okuwi ai. Kokoo no okuwi no Fernando po ho no mo. Okuwi ai. Onu o mini tu ne yem. Onu be gya ne nan. Meboa. Aha. Ena ne kokoo yedua ne Ghana ha sia kokoo a develop e wo Ghana ha sia. Obi o kokoo fu obi e kromfo. Mo en me pacho. Wudi krono dia wo ye kromfo. Woto krono dia wo ye kromfo. Me pacho asofofo no me di milo. Eye ti no me ye kromfo na so mo nya kromfo. Eho ni asem no. O ti ase. Eho ni asem. Mo wo mo nya kromfo. Utie. O mo nya kromfo. Oh, masa, ma men kama asem. Odi wo build the point o. Mu ye ni pa me ensa na mo aka mo asem mu nti me sel mo so men kama asem. Utie. Mitie. Tete kwahye. Koko no ku wiai asem no kwepa secret ameka cho no eno mini manfo bebere nim. Yes. Ena obai obegya ne nan ene edidua ena koko edu baby na chese the whole world no Ghana ni Cote d'Ivoire koko no na chese sombo eno ne edi ye miloti enom no ena asofofo nyina ye de enom na mebisa wasem se me kowia fon ba e ma wo ba bet oto a onya kromfo se ye jeliu meboa aha enso asofofo no bi beto mo nya kromfo condition and a situation bi ebeba no e wo kwan a esese nipa nyankopon ama nipa adwene enti nyankopon e ka se obo nipa se ni suban ne seso na say ni ameka no ti ase me di wa chipa obo nipa se ni suban ne seso so ahu Odi mesro because obi cause I obe cause distraction mesro. Enyankofie waka say wi. Uti enyankofie kese ne bobaire na mu frasa ase pa. E na do susu ejina basam. Ha? Na ne etie nie. Wo kai eja Moses. Ono na nyankopon eto ne nsa frɛ no. Se wonko enyame adwuma sa tam no woro so. Nyankopon kye ne so obe kyerɛ de wonye de wonye. Oti ase. Na Moses ebra na one ne manfo nam no we kobo we na we ya kobo we Yesu ka se obi Moses ka se obi obebo obi ayeden boni bi enso Bible ka se yemfa bone nyeden entua bone ka o enso satam no situation ana condition na omu namu no na se basa enti se wo hwemani so a Moses se wono so hwe obi na ho feel heat no so on ya mecho no enti obi ye obi bia say that time no because that time edru samre no na we ye complain che Moses na we ye complain che Moses na Moses hu de wonye so hu enti sabre no Moses ka say obi bowu ayeden boni bi enso Bible say obi ebo wasotro we a wonsani fa dani bunkum ye den ema no enso Moses ka sa asem no anya enanya boni o because that time ne no mo na mu no me patro ka say Yesu kwatwa obi aburo okobu obi aburo wo kai e wo Bible mu ai Genesis to Revelation o ti ase okobu Yesu Kristo na foru ani ni ho me patro wo fa obi ade na nipa kwani ho wan kan kire nipa na fa ye kro no na say nye kro no police fo no ba be hey sofo me so wada mama no minya asem o me no me patro ka say wi na mato aso odifo man me the point na okra wonim from mem me patro waka say wi wonim from mem kra to aso me da ase ni etie nie o say me beto say
waduane wo ho ana me number bi me hu se obi bi wo na se me fara ma kan kire wa ye kro no ana nye kro no wo kro Muslim ni Christian obedi ne point ba yama time o one cause the strategy for Mr. to aso unu adwuma hu nsuro bru ni emfa hu ni dede obeye oti ase omo kasa sana mente mic nanim meti ase din na meti omo asem no ha aha sata mo Yesu ko bu aburu no a na enya ne dia no eni nei ne yemra mu anka sata no ke beka se Yesu obo kro no enso eduru se sata mo no se wo mo amu aburu no a na wone ne nkrofo nam ekom di wo mo enko ebi kura betimi afamu ayeden awu ene ade entina nya bone na emo nso mo bui ekokoton agi sika emfa so ogu mbotom dia satam na nka ye bone so ahunu ya meche ono me ka ne say o ka say Yesu Kristo osayare wo homeda enso na wo mu nhihye yemu na pamdada no ye nsayare wo homeda de ntia me de fa Kristo onse o kan kramofo ne Kristofo de me pa cho a Kristo asore na makọ na me ye Kristo ni enu ntam de fa no enkramofo de no minim no dodo entina me nkọ ho no no na ne etie nie Yesu sayade homeda satam so na mre ho no se ye nsayade den homeda enti o sayade homeda ma asofofo mpanimfo no na obi no mu nwinwi o tasema Yesu kae nipa no osane yare osane ni firi ni mponche mu homeda no na eye won ya na nka nipa pa enka wonam mponche no mu sanso Yesu sane yare Yesu say hwan na ni bibi ebeyira homeda na won konkɔ hwehwɛ no so ahun ya mechiro no enti condition na say situation bia no ene ade a ese nipa ye de fm fe se ye ka se Bible say ye nwoma ya no nore se mpoano anwea mufre wo ye no ma mufre wo ye no manu aduru abura no anwea kwa manu aduru ma ya sentrese poano anwea ya sentrese poa mo me pacho mufri to mo pa no masia atraduru abura mo anwea swimming pool ho anwea kwa masia atradu asembon ma kasa bebuo so on ya mecho no enti sa odi akola beba wiase me de kra de nya yare asem na ye keka se yesi ne de de nya no na meka o man no nye hwe mo so no and yes uti seme me de akola beba wiase na me ntumi enhwe no me niema bia me ntumi hwe no na me ntumi nhye makono so me hye condom atamuo eye nyame dia betimi ayi aten betimi ntumi mu aten atamuo eye nyame dia enu nti na Nyankopon ka se yema ni nyina momu nyini na otwabra ni duru a ende be hu de eye papa so ahu enti medima semo eba wieye no o kristoni ana nipa biala wasasi so se ubekọ ahokyerem na wontumi nhya wo ho so ewo bibi mu de me patcho condom ni yusu fa condom ne hye condom na mpɛ de yɛbɛte wo hwɛ na ɛte na ho bɛkyere wa kata aso mienu hye ne dwam akwa no eno na interview no te wo se oba ne de ne man ɛna busan so oba ne de ne man no sɛ wanya ne den so ahu ɛna wo se wanya den wonwam so on ya mecho no na sanya no anka mi efi sɛ yɛ radio adwuma bi hu so wanya interview nipa ana sɛ yɛ ne papa a wanya ne baby ko manity it Nyankopon fan ne kransi yi enante ye mi hu obi interview obi a wagimi sa enyo no nka mi hu gimi ni wo ewi ase da na ne etie nie me say se bibinti wuntumi ne oba na ro she condom na sa Bible mu asemo a ye ka se obi ko she condom a ne ho esane no a otugu ye no unim adikude ntra sa tam no oba no ne da na obi yere me tro Bible mu
na say mini Bible mu na ye obi yere enti say enipa na obenyin san de wo tugui na ye chinyije na ompese enipa na be den ebe wo ma na nimu aye den agu ase so anya me cho no obi a on time obi a time no na say wo na wo kan betie wo mu nyina kasa odisie no wo mu nyina kasa mo kasa tenten kwa nipa tumika me kama se mo odisie no mo kasa tenten a mo repeat ni ade no me ana me control mo me da say wo na wo kan me tie wa asem me ana me control wo na kan betie nya de obi beka odisie no midisie no so wo ye Kristo ni nipa bia no ne wo ba beda ama wo ho akire wo no wo de akola beba wiase a wontumi hwe no fa condom no ebo wo ho ban na ne tie ne se atamuo eye nyankopon dia me da ase na tire se condom hye no eye kama enya bone me hu obi wa asichire rubber kura wa hye pen yes wo de bone ho ban condom hye nya bone o asichire rubber me pa cho atamuo me pa cho 0551931931 0551931931 0548931931 Christopher any Muslim for the Odifo program no amanfo ni abere wo ho Christopher ni Muslim for condom hye no eye bone anase enye bone eno na ye de egu ya proso na ye tu no sre ene abasa no hey ene ebeye olaje part sei na eduru baabi a ya na time da ho ya na time da ho nyese bia magya wo bia mane kasa da bi me amamo nyesa na eduru baabi a election bia no electoral commissioner na eduru baabi a manfo ka ne ho asem entino na nwumire mo ka me ho asem kwa me mane ha me 0551 931 0548 931 electoral commissioner no oye fair oye very fair time no me hwe time no pa tie wan mapaja mani no na yenkonko yanim hello Panipa udi baby a frefre o radio set na so TV no manemra from Mesrel me free no me ba to me chem ni akwati ban to ka fe o an man fan chana pa me dey say Oforisuo tell me about me I'm not what I mean no that any measure condom and I'm also a better condom hello what you say no what you say na wo dire Pani yakoyanim na ya hot pa space my talk pa yanko enana se obawo akwala na obegini obepuli die mata wo sha wo nye bone to be condom no nye bone no okay hello 0551 931 0548 931 yes ya Christopher any Muslim for so besha condom bone anase enye bone we di asam na ni da ho efuna ni abie hello Panipa udin baby afrefre efe mi deni tasuma no ka se fi yaji ya ojoma oboto mo sun ya de ntina je se ya sunsun ose oboto mo sun ya tozi kunim aha wa so tuzi kunim mu da roba ne roba ne ya mo enti enhan no so akire na adwene mwa hello ya na omugina so enso mo ye ne sa manfo gina la na chipa hello Pani udin baby afrefre e ka se tuma ko e plami James de ya pa so ba wa kola de ba wiase da kola no ha kire no enye kwara ene bo ho ban de be ya bo ho ban na chese condom no hello good evening sir me de rahim ka preference ba asankra gwafo nyina ho ye
Obiara Jomoso. Panipa yetio. Why ni sika wana account mo bebo ga bank say okwa iska. Intika. Unika so condom enye bone. Okay. Hello. Hello. Panipa within baby out free. Seme nana kwa nfoju. Kase free baba. Jo. Iwacho. First of all, because of you are. Oh, happening. You for them. Some of 3 years. So, some of who you go from. This time you see, oh, yes, and that. Oh. Hello. Yabesra say ya na wa koni street time I said ye be mu betimi ada 0554931931 0548931931 hello. Hello. 0551931931 hello. Hello. Panipa udin baby afrefre. Pacho, good evening. Majeso. This Kasafre or Chireje. Noki. Your family daughter. Noki. Labik. You open the say. Condom Samna economy. Oh, I say the cancer here. Young cock here and young couple of Tata or Quran and the Bible. Oh, about November, so Musa Waria or Muwari. Nadi and Ranasu. Yankopo say young endos, they endos the fair for you. I don't see the cinema necker say yan to be here. Say the Capra, you need a condom women, you know, and Yankopo man is here far. You don't know, say you wanna. And say, young Jai, Star Yama, Nayandi Yamemraso, then Yamema Dom. And then at this outbreak where the other US when you now I ever see. Okay. Hello. Panipa, baby, I'm free within. But you're from Christopher. Hello. I don't come in. Hello. Yes, you pa. Condom na ya na senye. You but you pa. Yes, you use condom no. Okay. Hello. You come can. Mo say. Yes. Hello. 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 I second we are cocoa no. Obi a ye cocoa o didi mo bia no. We are comfort. Bidi kan. We are comfort. And the condom shani dear. Masa enye se ba o ebema o se condom. Wa ohun su yanko. Ara fo. Okay. Hello. Hello. 0551931931. Hello. Panipa condom no eya na senye. Hello. Good evening. Condom no eya na senye. Oh, condom there. Okay. Hello. Okay. Yay. Afidi. Lele. Na condom na ya na senye. Eba do kwase mu. No, ya gana yo wo be pano ti yo so so bonde. Ifulu be ma tese condom no, so bani fi mi o ta chele bi. Onum kwa mo ya na tablet mra. Dos, na no ofa. We say condom ya nya na tablet kura mra. Ebeboa. Hello. Panipa udin baby a frefre. Ya frama just mam ka se preposo. Okay, be poso. E pa jo condom e wo babru menye. Okay. Hello. Panipa udin baby a frefre. E ka se frefre ko de fen ko jo. Okay. Mitio Panipa. What I say? Mitio. Your friend Joseph, because that's free offense over Bolivia. Ujina so. Patron. Yetio pa.
aha ane de dwumadie no enyina ebesie momiamobo na yentoa dwumadie na aka nyina so asana no Dimpa Natural Health Clinic Dimpa Natural Health Clinic na sabre Dimpa Natural Health Clinic say men kan kire wo say enyoma ekoso ewo nipadua ni mu no se ukọ uyamu a yamkro onsa no eya ade bia edi nipa nya ye papa enuti na Dimpa Natural Health Clinic wode enuro a aba na yede etu osase na sandro Dimpa ade aba no organic ewu eye habanuro nko a ena wode etu yamkro osanase na sa enuro a wode aba no ebi eye kwasi buroni nsa no a eno nyina da eye organic na ekire sen haban ena yede aye ena wo ba ma Ghana msoso a osan etete haban ni bi eka ho na ne nyina enkamfua no habanuro ena wode etu osanase se eye peptic or gastric ulcer no ene ulcer hoduo biada no eye Dimpa Natural Health Clinic ono kwa ena betumi etu ase na wode ama ho wodofo na sedie duru babia eduru babia na uti edwa wo gagaga wachiri bramo wachiri kase ukotodwe na waposo babi eye wo ya no hey wanhweye okokoso nyina da na ya wo yam tutu na sadie wo yam besia tutu wo no ya na no odin ye pa sa science wo nyina da se uhu pe na kire se osa no ena eyi ni chino no na obi be kase kati yade ene se wachi bramo ye oyade enka efa osa ho bai hey Anhwehwemu Dimpa Natural Health Clinic akofa aba no ene se so tu yoya wachiri kase wachiri bramu eyoya tutumika na ko Dimpa Natural Health Clinic wo ko check up wo babia ne e ka che se osa wanya bia edi ba kopa na mekanfo na media mo santimam ha edi ba kopa na mekanfo edi ama Ghana mam ha eye Dimpa Natural Health Clinic wono ene betu osa eye osa biada edi unya wo yafrum wono Dimpa nko ha ho babia enko gigi nrobi ensoso no na esa how ye Dimpa ba magana fo woto wo mu kona okotu osanase na nyoma enkonkan enfama udidi abuyi wanidi abuyi osa no hey magana agese yasote eduru ba bi na aka so obi fon wom se yen kanisa na ade wafon den yen kanisa osa no etimi kofa fon no ba no sa fon no ne pese esi ano na hospital na clinica obetumi esi ano eye Dimpa Natural Health Clinic na eduru ba bi a detox machine no se wodo na sisi nsuonim na wode hye wo nan ntem ho no a atwifin detox machine no atwifin na se nipa no ankasa no nipa wa samboni po ya na mo nyina ya yade o kwana kwatwifin firi nipa duam abra ya detox machine aka wo na nyowa konkan edi ama blood circulation machine no edijuma papa sede moja bedi afurusa ni wo mu no blood circulation machine no Dimpa na kofa aba masache no hey odofo wotremu a wachiri kase wachi bremo no giga na etutum emanyoma konkan yako Dimpa Natural Health Clinic wa dichem so second floor with last hours ho ena betumi akoto Dimpa enkane mensia health insurance no we last hours abro sanim enana wo yakoto Dr. Pani wo wona wo ye adwuma ho omanim tese yakone enkoto wo mo na wo moa na wontumi entu ye osa na se jamfra wo mo ewa homatrufo iso wabra Dimpa echana wo ye adwuma je ahoma no line no said be ya betumi afra na nwumrei na wabuku appointment na chena wakwa akosia Dr. Pani 0245 118 434 0245 118 434 and 0246 744 744 0246 744 744 Oforisuo Samuel Prayer and Counseling Center Oforisuo Samuel Prayer and Counseling Center Eweye bremodifo ba kopa na mekanfo na mdia ma santimam ha Oforisuo ba kopa na mekanfo na mdia ma Ghana mam ha she Oforisuo Samuel otwapo na sedi amanfo asi atuogu Oforisuo Samuel so no hey anyasam ketua kura na Oforisuo Samuel se menka kiro se ade a Bible Quran na nka ho asem bia onyewu
debi kunuma me wonye ujobi kunu ujobi yire onye na ehɔ na jakokona so odifo samwe ho ehɔ na jakokona so na kropo twedi ampo ba se ye domankasa no wo ma na niwa wo di huhuhu asem eno ti se ye ka promise and faith enim guase no obi ato so yade kronkro na da so no sie dokota panisi enyiwo enfiri konfo no che ho yenfiri kwalebu ho enso honto eye huhumu asewo eye divorce amon ko a akwankyere mu omre na ode bekan na ho ato eye court asem nim ho hwe sie yade ato so oba kofo ko wodansefo ne hwan eye spiritual marriage na wade kura wunya bidie wunya bi kura wuntumi enwo ba adwuma sema ye bisi basa Odifo Samuel Prayer Counseling Center onokwa enebetumi aboa yentutumi kan ye commercial hen bobo ano ejaba family house ehona jakokona so ye frɛ Odifo Samuel ahomatufo so 0504 588454 0504 588454 ana 0265 441995 0265 441995 and 0578 405519 0578 405519 Yakomesia hebobo ano eho eno Odifo Samuel odini juma de wo ba no anya atrase de wo ba no wanya atrase aparativo na eyebitas yo eye bitters na emom no eye non-alcoholic nyamrosan aperitivo nyamrosan kwa na eye kwasi broni nsano Italy mem ena aperitivo free baye na aperitivo baye no amanfo to adi akire amanfo to aperitivo ni dine ne honam se na amanfo bodin no a obekọ na nkola no de bo ampe aperitivo na wo baye nchei nanso so no edi aperitivo je no enya asem keto akura ememanom na dia nwanwa kura wom se u kidney no diabetes no onuma aperitivo a ye ubehu enwo empoproye eni sunsuanso abeba so yenom aperitivo kidney ne diabetes no hey enkola omofunu aye to ano se wonum aperitivo a ebeboa no ye papa na de ehu wom ne se obi ho no wanyini na ne kokoso eduru ba bia ya na ote enkase ho no eye ne ya hoye ne ya udidi wia numa aperitivo na oho ento na nyoma enkonkai emfama ba bia to nsa tusa ewo mankanam biada wokwa ubenya biato na ne dodo mu dia wode wani akire popuni mantem kropomu enkran FA Masters Limited Oba Sanjo Akwanteposo Accra Girls hwa aperitivo okwa ubenya biatu ebusu secha na Kumasi kropom ade yamfra wa homatrofo so 0553 947447 0553 947447 ana 0543 385271 0543 385271 yakoto aperitivo na yefa eni adwuma de oba no anya trase yakọ computer so adwedie emra Yenia ya sasimi eye abodende emayen aduse me no so yeye bi etoa so eno nti ana Sompa kofa bai edi dwumadie a ya todin meman nti ede ebrem ewo Sompa 93.1 FM tie meman nti dwumadie no ebaso memene da biara ebre no eye anwumre no nsia mpa mu ekosi se nonkron ebebo hia nana kwabena kese ede na bedwafo a enimu de ban ampanifo akanifo ahemfo asofo ene atifo enyina eduru ho a onso eka bi aban impuntunyuma ekoso wo mpatam ho etesen wani edi akire no wani je ho school sam ka kobadie ene eho ahyentuade adwadie nsuo akane asam ajanan bia adwadi bia etesen bambo sam ewo man mu akwamukafo ene pia etetesa se oman yi bekoso ye a ne gina me no mienu eso eno ntitie meman nti na ye oman bapa Ago, why na wo ho?
no boachiwa na abedru no me doba say the 2M Express ama wona enti awofie 2M Express ama kwentu aya kono omudi omumreso omuka ne so de amono chiao pasame bana mefunadum na sumenya baby charge ne woka ne mu ampao 2M Express womo are qualified and competent drivers womo ye adwuma na che na sania wokasa nipa ho kra no e ma onya hotoso wo madwuma yem na ansa na omode ka besi kwan so no ma hunu se chimato bia ni ho 2M Express womo ye adwuma kwa Accra Takrade Kumasi Sunyane Cape Coast any baby bebree nyumakuo schools anansori amoko excursion womo bus papa womo de manhan mo so amoko to parcel bi na ode mane make am for 2M Express amo bibia fre 0280 002 020 Oh man, ya woman. Oh man, ya mama. Benyi baby ako. Abusuya, medinde nana ya obo amalibi aboga. Yenhia memenda wei, ene memenda bia. Anopa no nsia mpa mu kosi no nkron. Ghana fapem dwumedie so. Bejiri pa se Ghana ni bia pene maye. Anu nti se oye teacher ni, oye driver ni, oye nsamtweni, oye sofo, oye imam. Fawaso na we so mfa ne sekan. Ne hwese ye bechechiri ye my Ghana. Yenhia Ghana fapem dwumedie so. Memenda no pa bia. No nsia mpa mu 6:30 ekosi no nkron. Ewo Sompa 93.1 FM. Na omayi beya ifriye nia. Wow, what a quality sound. Unyumimu de papa. Na studio be na mau sound papa say. Eye Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abefo mfidi papa ba. Omo de badwuma. Udi tie. Die na maja mu bo mi di mboni sada. Nieme bia enya mo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Eye reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia efa music production. Omo ye demo, master demo. Any masters. Eba ne jingles ne voice over and so. Omo kwada mu pa. Na wa ye onyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwuma so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yati omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumasi, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994 387. Medinde Isaac mekafafle tradem patasie. Isaac day. Isaac komane. Yanko. Echo mi pe beat na. Acho nyewe na mpe ba kuna uboma obisesia. Say we are 5G. 5G. Drink papa. Yanko. Okay. It's about 60 vitamin. Yeah. I get 5G and one of my number in Tiano Diamavastonja. Then take 5G and one of Yanuma intimate the piano and a menno. Put you chubby. The pizza chicha. Very appetizing. Not on 5G. It will help you. Yes. Twaso. I am from home. Make you one more. Twaso. 5G. Drink papa. Want to beat no? Say what? Okay, yanko. What? Your pastor now. And I'm in your 5G. In your 5G blocking you no nice. You can't imagine me come to you can be. What you can be, Mr. Alright, you can. Jaya protection, no more 5G to help you. Bema, I was within the say. Isaac, come on. Da ben now we are rap ya we wa so be frɛ ato. Che. Acho. Nam. Oh. Fa che why? Ene wanyem na rap na de pa me de waka. Wo mfie say. More 13 years. Me a rapper. We a rapper. Tuwe wa sha da atwra na say o tu afru trim. Ma chengu me trim. Matiase. Enti no china you know na me fa o number no chama be mu hana akra no obe rapper mpa o si jai apetition no
na ɛno 5G ana yɛ saa na ɔkan ai apetesi de anya obi ade antu ka so obi anya obi antu fa nkokɔ why ade pa yɛ fa number no yɛ do be kan competition no me sure so betimi ayi omna samwa ato form ana sofo 5G ati wa abɛde ɔkyena okay 5G meza 5G meza na 5G meza no amanfo atu aguso papa kone kopo de no ayiyo ene abadi ntuo nyina da 5G meza edi akotene ye papa enye asem keto akra na apotwen ye twen ye no se condom obehye ana onhye no uye Kristo ni uye Mozramini no se obehye condom se onhye no eye 65 ousu se condom no de wo hye anya bone hye condom no anwa wo bebrebe a me ha yi Ghana fo adwene yaduane kura so a hye condom ena wo muna samwa ohene yire ene odifo so se condom no de wo hye enye omsu nya 5 etikata kraka wana wini ye oh yeah on say yin na me yo mu sei abati wo muti meti wo muti na wadaroma enre ko na me fa konya wi so na me ma no ohun ni otoso me ensa no ye frɛ no lucky owusu plempe lucky lucky owusu plempe adade na asi enra no na ye na woda belated yes enra bre no hweye ntina ma ne ba sa bibi nso nti me fa no picture nto dwa na oti TV no o ye de worry okay enti da bia no enipa me ensa omra samwa maame ye boa no odi for da bi ombewe wo me ensa no me da ase yenko okay Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso eguso awutie na wo hwen yen efri Sompa TV no so no de waba no anya ababa betenase Mpe Nipa memo akwa aba ye ja opanyi agima ne mpom ti sen nyame yadaroma me hoye na mo so dia kani Asem Mpe Nipa ye dwumadie ayedie se sisi semapo menteme ho ase dia na dia beda Asem Mpe Nipa se yemoa wo yo medamase se mama makonya se mencheche masemu mze 14th April 2021 ifle ahafu hidiem meye bia ba na metoka na maton metoa na maton ti mekotokula SB ewo police ni bi ho ewo nkran tika ni sia ni mo no na sofu bi obetena mani mo edidi yesu efie no omoye fried rice ewo sofu no din de sen your friend is Sofu David. Idia or the mamma no Sofu David. I be who now sorry din. Pacho na so ni de nyame queen wa mo na so ni din anche me. Jo. I shall say no say o emem. Nti oje me number oyi ka no number na egu ka ne ho no. Na ofreye. Na me ne no edi ka na ano. Obisam se ka ne yesey na me ka chen se 10,005 which is 150 million. And I'm in the press na ABC 12,120 million. Enti ehono when first kind of me tu kwan kakra ko ball ban baby me buy no wo frɛ me saa me bedu ye no na me friend say my baba bedu obai ya ma yetena ase no na o ka kire me say ka no ofre obi wo go so ahafo go so aba driver ni bi ama na aba abehwe me so me nya abotre ma no e ma driver no so efri go so driver no ye fe no so danso ofri go so e bai obehwe ka no so ka ne ye kama nti obema sofo no ato ampa sofo no e benada no sofo na mu bai e ma yetena ase na asema o de bai ne se wo sere me na asolefo na eboa no ama na toka no enti sisi ankasa de sika obedi kan de ama me 8,000 80 million na 80 million no kra no onkuta cash no enti o sende half ama me ana mse mate enti ampa o sende 40,000 400,000 40,000 ede ma me ade achiye ukuada and was Sunday 40,000 and acquire 80 million. Or buy no, or mobile fakana kono or say
ɔsrɛ ɔma me na ɔtwe mmienu ɔde 40,000 a aka no ɛbɛba ba abɛsɔ so me so menim ne baabi adeɛ na menya gyidie ɛde ma asɔfo no sɔfo danso no na unim wafo ankɔ ne kurom hɔ dabi ɔfa me nkɔ ɛyɛ phone so na ne di nkɔmmɔ no anaa ɔba me store ɔbɛtena me store animu ɛbɛdidi ɛna ohu sɛ kaa ne si me store no anim nti ɛhɔ na me ne di nkɔmmɔ ansa na deɛ aka bi ayɛ phone so nkɔmmɔ nti ɛbaa saa na ɔde saa sika 80 million ne maa me no ɛna ɔse memfa kaa no pipa no ma nam sɛ isɔfo wedi wokura me heda ni mu ba manya gidie ɛde 40 million no mama na yɛ credit a osi nyame adoma 2 weeks na mefa kaa pipa ma ɔde sɛ ɛbɛ ha adwene kakra na ɔso menya gidie ma nam sɛ pipa ne de me de ma ne de a ɛnya adwuma ampa me ma asɔfo yi etu kai ma ɔmo ɛkɔe afei 2 weeks ya ɔhyɛ me frɛ sɔfo yi a me ne ndin sa wɔso kama ɔse ɔsɛ menya abotre saa free bible so me kɔ no afei me de me phone frɛ na ɔmfa sɔfo saa na sɔfo itie me frɛ no saa ɔmfa da me gi obi number na me de frɛ na wafa etu obeto kaa ne mfie sei ni me va sɛ 14th April a ye be wura mi ana 2 years ni tese osika sai na aka 40 million ti o de mawa na de kaa ne paper na man mpacho saa na me ne kaa ye enti me ne kaa ne saa no wote ne me ase e ma ne de kaa ikɔ afei wo frɛ na ɔmfa nti da no me wife ba ye na me say vida me so frɛ number we ma me na sɔfo no ska no ɔmpa wanya na agye so wontua ana ɔfrɛ no a na ɔfae na me gye na me say sɔfo enti gidie bebrebe me nyama we saa na wo de ye me asma ka chem so ɔsrɛ me a wo baabi kakra na me man be 1 hour 30 minutes oba sende 20 million ama me na wa ma me mre kakra na mre no so a wo de 20 million ba no aba ba gine ka pipa na ode ka no ma no mo bo krata bi to so se sika se nam dia ma na dia ka so ni me pa cho ene de me ne na an mo pipa bia ba gidie no a na me nya aye enti se sia no ode 4000 ma ode a ode pipa no be ma na to atwa mpa cho ane okay na se o hwe abrantie ya se media na 4000 difference 4000 difference na se sofo no ena na da abem na yehwe producers modern boy awafa ho na yehwe si ebenya sofo no na yeti nanum asem a bema usu kantankra kan ha yehwe na yene sofo David Reverend David etwetwe enkomo kakra wo akokwa so kedi ena sofo no wo Reverend David akokwa so achem kedi ena wo to mo achem kedi de sofo David yebo ne din saa no na chesamanfo obi ahu no enu ti no wo bi hu sofo de a wo se sompafo no se wo de ka bi okuma se bra ne betua eka yehwe producers omo yenya sofo na yentie sofo enso anum asem se ka na wokoto ye no balance yaka no wo famra na omage ka no paper na se ka no paper no e woni wura ho de a wa hwa da ko wo ko no obetimi de paper no achika no said ye ka no waba ababa bewia no sofo aba homa no so hello sofo David hello eja panipa empomte say Nyankopon adumo wadaroma udin e de maame Reverend David saa na udin de mpacho sa pepepe wadaroma so de be na da no Redemption Prayer Ministry kama na kyerese oye nyame enipa oye nyame adwuma panipa unim abrantie bi efe ne yawageman mpacho ai edie ene wo one ne ntem mpacho bi se de o meni ne ntem ye sikasem kakra ai wo enam ka ho zo sesi ye bo ne tawu no abrantie na ma ne botiawa ene se oto ka no wantua sika na anwie emmom onyagidie ma o de ka no koi na sika na wantua anwie no sabre ne ka no paper no ewo ne ho se ka o de balance ne bre no anu age ka no paper ne ko
mebusa say na ba be so no so na waje car no paper no ediako yo me pacho me say me talk car no I can a balance of 20 million, that's 2,000 or my 10,000, that's 100 million in a money 80 million me de car no na paper nkura no ho no say there or the paper no beba na abeje balance 2,000 besi na onfa paper na mai waba me chimre bia metu kan na obae no ne bia na bi na bae no mo frame na msi o mi nko wi aka no mene ne tena se one on one na oton ka na mi tua ne ka ami tua ne ka wi ya nya paper bia kra nto so ne mo se o de paper ne be ma me na wabeje ne balance timi bisa ne paper na echiri no o se ka no to free soje ni bi ho enti paper na wo soje ni ho enti obeje paper no wo ne ho no de abrɛ me pa cho besi ne on fa paper ne mai ba de bi ofre me obisa ne balance no am si o paper ne mai e be de na balance no so e den abba na o kire bi obi anka se car no yakowia car no enti paper ne ba na ko waje ne balance 2,000 me tua 80 million na 20 million na minti ya enti on fa paper ne mra no meje ne balance no besi ne enti mpacho mi nko wia ne car na me mo na po yo na me mo no krono yo sama bono krono police station ese ko dimi ko sama bona po e so dimi ko to na mbe chiri mi se ma je ne car ai ne paper na mi ntua ne car na mbe car no ko ba dia ke paper ma e no timbe jina radio station se so fu bia be to me car no ntua ka ni na nwie emre kwa ho fa paper ma me papa mi se entwa ye ba ni na be ma me so fu David papa unim se Ghana mamremu no se abrantie kaso wi aka ya obetumi agina paper na wono so ame achew ono betumi aya ne sa ba mimi mu ni de menim se mi wi ai ba nipa su mu ni de obetumi akreti sa emre kwa mi wi ai enti akoba sa 80 million akoba sa so fu David ye so fu David eja akoba ne sa ebe hawo akoba ne sa wo ebe yo ya Una fam de mi abasunsu de ha meketo abra. Sesi o kan si kire agemaso kan wo. O se ka no oton ma wo 12,000 which is titisika 120 million. And I also say oton ma 10,000 100 million. And okura sembe no wim. And okura sembe o mu ye 10,000 100 million. Man 80 million and no crap scan on my phone so you scan no baby am you scan man almost you to me ni na intimi man 4,000 ade tin ye na me ba na some be 4,000 no so and son of this afo ama ye ne tu na free ho so for David eja seven producer ye yankasa de ye abeyen tam ginafo na ye dwumadie mu no sisi semni apo ne yempe yentan nipa yetan asem said ya wusi kan na ye de yeni ho adansefo enso no yenya enwura mu yie papa se ye pomadansefo na mom agema wa ha mepa se obubusa onsem ba ko mienu bi na wayi ano na yehu said ya asem no etie poten enti agema busa o ensemfo mienu bi Sofu David eja Who quit a Bible or GDA some me ton car 100 million. But your friend say Sofu David. Na den asem say me quit a Bible. Me say Sofu. Me ton car 100 million. But your say pepe. And na me catch o say me car people ni ho. Na car na me ton soja ni ho. Enti on fa me na agema sa na me no sof me no kai wo say me kan say ye sa na o ka tell me o ho pepe me ka kire wo say wa sole fo na eboa wo enti wo mame sika ni mu 80 million na aka 40 million na me say sofo na me ka na me koto ya no me de paper ne mame wo say me fa paper ne ma wo na me say da bi
paper ni dem de ma wa balance no nya de se me nsa be kan sisi but de betimi ama me nsa ka sika ne ntem ne se paper ne wo me ho na ase ne me mfa road weight ne ma me boa me ba cho said ya o ka se o kasa ne be wa no said ya o kasa me se ma soro fo na egua me nko to bo na utwa no me se me toka no ama me ba me ne me ba no so na ba abofra no so ye dance ni oti obi nti ada na o ka me se asoro fo na egua me sa mum na me de o ka kire me enti me ba cho na me ba ne ti o sofo oti wani o ya we sofo nipo driver car no e di akwala na ba me kra man baby sofo je o mo kwan me no mienu na je o mo kwan e na o mo de ko ye sofo itio papa ba cho se dance ne be fa car no me boa me se nipa mienu e de car no ko ye anya nipa mienu e de car no ko na ko me se dance go so driver ni no won ne be fa car no me boa no kro no ko ne me de ko ye woni boy bi na ba me boy ni minimu no wo na wakola me boa me pa cho enka se boy bi me ba ho no o gina ho me ji sika o nsem sofo me ji sika no wo nsem sika no send ma me na se me o gina ho na me ji sika o nsem na obisan se we na me si o me ba no no na sika wo se sofo sika wo se ko send ye no den afa de me ji sika no na sana sofo nsem ne to ade wo store wo gina ho na o se we na me se me ba no ono na mbeto ka na ma no na sika be na ko wo se wo send ma me sika odi ka send 40 ma me ana no pa no asem na me kan tie me se wo gina ho wa wo store na me ji sika nsem de to ade e wo so na obisam se na we na me se me ba na me to ka na mo ndie sofo we de anya no kure okay Asem sofo ore paper na bra na ba ji usika 2001 cedi kura me me catch row sofo ya wo catch me na ye tena ase no sofo ye ka ye verbal agreement na ye tena ase ne ye kan sa enti wo catch am say sofo bia da say paper na ready fabra me na ba ji usika simple sofo David wo catch am paper ni ho sofo David papa panipa sesi asem ya wo kan said you usika say verbal agreement no na kire say ano fafa na mo nenti ase na munya na kire say anko paper so na David sa pepe mebusa say oba no wo de adanse for by I me adanse for o dance ni hwan emema mienu e ka me ho ba ko na ka na de ko ere danso no enu to mu nyina nim sika mo ka kosi ye mbacho ai okay enu ti ye be pese ye din komo wi a ye be jo mo number na ye no mo atwetwe nkomo every say ye dwumadie na ye di na ye gibibia di na ye hu no sa kwa no so ne hu kwan ye be fa so enti anwumere ma da wase mre pese mu no mesa afre wo mate ya me jira me da se yane osofo David akwatwetwe nkomo na ka no 120 million sofo enso so say 100 million na ajman also wa dance for way me dia me ma dance ni mi akasa me ni mi yenu obi ani ho me ni mi yenu ene ka asam no ofon so kra na ye di nkomo o ka se obi o me nko a me ni di nkomo ofon so okay ye ma sa no popro da joda ye beje dance for no number ni atoa so e de afiri ho omna samo Oforisuo de tiawa asem we ne mfansu ade de bia ka sa asem se meji ne pedi ka sika de toka na nya pete sika yenwa be men ekwan bi so no oye mfom so kaka na oji ni pedi sa de de bia traffic de so e ka sa asem we on se ono ne wo camera o se e verbal paper kan o ade bia wo ye bia na 7 previous receipt ni mo no yetimete paper kakra bi nka ye kotokra na ye ton ka de manhuni se nipa mienu nkɔhye kokoa mu nton ka abra ye de ka na ifri awu se nipa ye nam no ye different no obi aso obi an na dwen de mu kan ye na ye tia ye be ka sa asemi ya me ampata na wo ko judge wrong judge but asem ni mu na ye hwe eti we ni e onoma bi na anamu mienu no ma na hwe agu ese mu next time e kwa ambefa so ambehye because ade we ni ye ka no ade e verbal no esese obi wo otimi ka e verbal mi wu a
nipa sumasi woni nipa sumasi munyina ho enche ma ade etimi ya adwuma short ase ba mu mienu no ono ni yi adanse o so se one ne nko a so na we ko ba e ne nkebia o ton ka na pese me biso e kaka na paper na wo de o ka paper okay aye je me pese me kanya next time no se wo obi a wo tie ye bia na enne nipa ba no even wo papa ba wo maame ba wo dane ade amana gidie na wo benya ne ye se ma paper nya dwuma ana dance ni nya dwuma ja sofo me talk oso pe me kai me de ma no nemu sika nso wo so o ma me 60 million me patcho dia dance ma me nipa ba ko ana mienu ka we bank e mre ana paper bi kura wo de te we paper on enya paper say receipt ngwa na say de ye de eto ade o ana wo to ade de ma wo wo betuma nya size book bi se wo nya dance kwa mpacho wo de nsa hyase wo so de nsa hyase okuta ba e ba yi na ngo ya to wei asem wei se police bam ye chikai ba bia be kwa ye court wo ko be ka cho se de na kire se e paper se ana wa ton bi okay eti hono so wa dance ya Oforisuo ebra ni ntinu ye hwe nyame ya aduma adanse na ebehwe ne fa de kura nya adwuma odifo bra ye popo no edadwoada no ye ni adanse fo no be kasa em se dwoada no kura ye san wa asem kase ye bisa se free game ye de we attach no tie momo no yo akameka se me bra ka won ko je ni balance ketwa na aka we ya desrede me die ya desrede ka won konkoje twa no pa no kikiri ne de bufu bi aba na de o ha obi aba 20 million asofo se aka no on fa ni pipa kon no wonye na me pipa o me nka se wafo wadawroma me pacho me nka se wafo odi wo kire wa adwena ma adasa enti no ofolo ni kasa ni pia ebere no ti se ka on fa pipa no kon ko nye 20 million ka ja onye because 20 million no enya ne hwe to we nyame adom wo hwe na enti se wo pese o kasa papa wa ye mfomso enti no onyina ne mfomso nso ko nyina onye mfomso ayi asem ka onye mfomso o se ye nyina no etimi di gidie ye bibi e ma ne hwere ye o ye fa ne se ka ekro akọ ye fra bruchira ba ene ja atom obe ne dey onye mfomso ana onye mistake bia gidie no etodan him kakra ana nipa be ne betima kana kure do ja so kana kure do ja fam kana kure na emu se nyina ye kabo mu se bia ye masundwie mra na ya masundwie ba ntra me sere no se na dawroma ko onkoje 20 odi onkoje 20 na ye mfato eto ani kosia mpa mo tokoko na ani kosia ni busofo ni busuefo na onye onua sofo o debi twi no wadawroma se twi no na medicine asem odi problem ba na make say sofo yi busuefo obisa wo via ye de tokoko ni kosua ne pam se sa na abeso busueni na papa so nyimu na nye wona wo kan me asem ayo epompro so ba no ene ye pam no ye free ho o ye pana chewo sa na me nka se bia sofo anase papa ye busueni wadawrom ayo me de mano e de na me de hu me ka se onua sofo nti na bi mami eboa Oforisuo omunyina ye mfonso wa bla wo manfa krata bia ntoso na bie mu nso no mo hye kokko mu a omumienu age wo mu hudi ye eye ensensan ya na se bia wonom do ma no keka enema gu so bia ne se ena aba besi se we se medie no ena mekan we se medie no na ye kan ye nti we na enya adesuade mfama afoforo ya wonom so etie ye se bia ade bia etesa no 120 million no say 100 million no ade ye sika emodro enya ayi konkonte sika na abetie sika sent no yes rest next time bia no bibi sa ho a wono ma ehan emom na minima de kronti a omokọ hye kokko emom yes ade ntinya me ya adoma sofo ne se wo adansefo a ye behe na ya komom na ba bia no omugina papa nso ne osofo nso gina wonom ya adan bra na omugina ho ne ebre ne sa na de course nyina no monka na ye hwemu a ye se ye de ya sontie ne ye de ye ne fam ye behu ba bia asa no pemasi bre ne ye de besi me dase okay katacho be man kan asem se woni Adam Nana edilia je careful Adam Nana sofo mponi o kantan na say yeti ni ka pipes wo hu enipa me bribi atoka e wo kru hu ase ya o paper no
omunya gidie be ti be kwa ko wiem kra be kom na ye ntwemfa mu enkrata na ye ntwemfa mu enti meka se sofo no kra no why mistake first praise why mistake because I so otoka I say we dey call DVLA na we check paper no hu say original enye ntwemfa mu enye fake so hu na ye gidie na de meka kire sofo ne say ono so nkebe ya ni din ninti ene adwuma wafa ninti woka babua obi se wofa ohwefo adwuma sofo adwuma na kyese wofa adwuma pa na sa adwuma pa no wafa no ense mebribi ye dei mu sebe ya enkoye matiu makao manso sem na sofo ne nipa bi atwe manso ni ade nka metu no fo se nka ontwa so se bi won ma 2000 no won fama no se bi ni won ma won ka se fine wo sere enhyehyɛ na nko yinti nka won fanye den enkyɛw because osaka no twenu se ense nyankopɔn sɔfo se yebenya no ho asɛm bi ayɛ den aka ɛna bible se onye sakasaka nyame enti se be ya asundwie ɛbɛyɛ adwuma no sɔfo no mpo se papa we kura na no kura na wonka anase bibi nti onim nyame a ɔno hwɛ na adwuma no na ɔma bibia enye yie medasenana okay abadwafo akasa na sɛdeɛ media ka mekanie sese asɛm no sɛ kɔkɔ to kora no a yɛtwe napɔ ne etu no srɛ ɛne abasa na sɛ yɛde kɔda mranimfoɔ ana mranimni bia krata asɛm because lawyer onko gina court wa bra krata na nenim sɛdeɛ sɔfo no ka sɛ ɛyɛ verbal no ɛno nti na agema yɛyi medie ka obagima dipa na anwumire yi a ka mesrew se enfomso na nyaba enfomso kese ye kotwe a ebeye court asem enu nti no mesrew se enka yenyi sika no se de odifo kan no 2000 je ne gya wa asem manyame nyame de di kwase asem ma no so ye sofo se wo gidie se one ne kan no 120,000 na oso ye sofo akodi ni ho awie se kan no kura no de ye tasi kura no a sa bere kura bi kura wateka no wo se obesisi wa jani nyina ma oketachi wate na mo gidie pa se nyankopon ebe kasa ama ho enti kodwene ho dadwada famu aye breme why adawroma na bibia enye kama mizo eye mizo fruit drink na mizo fruit drink no said ya manfo atu adi akire ewo kumasi kropom ha no enya asem keto akura wo kwa badintu ase obehu mizo ene ni nwia 5G meza na omumienu no se komo yentafo a hwana ka be pani na hwana ka be kakra sa asem we so no ho asem beba na me yasho se blazer foster wotie mizo no akofa ba ye no se mizo ne 5G meza no papa no enu nti no miehu de oye pani ana kakra efri se shepu a ede bible ba ye no enu a ena de snap ba ye enu nti mizo oni ne nwia 5G meza no omo eba bom omo free time eba no mbeduru kumase dako enu nti ya miehu de oye pani na amanfo atu adi akire amanfo atu adi akire enya asem keto akra enu nti yakọ ne kopa mizo ni bi ento ewe dwumadie bia ase na wonna wo stores akese no womra no ne panifo matrase na wonfa mizo ene 5G meza na omutu na boomrem no mkoton enya emfaso Bikan supermarket sister sewa wokọ no ho a ubetumi enya bia to kama pa sa ena ama mama Esther supermarket eno so ubenya bia to Abawa supermarket ebusu secha yakoto mizo ni bi na yamfa nkodi adwuma na nyoma enkonkai abrewatia Oforisuo ya kwenti obi owo ha obi ano numbers no 0546883287 and I say 024358 another 5878 and 0552095593 emu bia obefre bia no ye beje wo so na ye kwo minua be ma ba ko desert storm on fadwumadie ni agro ne nana
akemo ewo anomanye mpataase ntino oba panyi Grace Owusu wo wusu ya dodo na frɛ na breach anyame ya adom a kwasi ada ya 22nd January na ye ne na wotweda wo no ankasa ne fie wo mpataase ntino ya na obia emeja ne ntimi enye sa na wotweda die no ema no enwie mu ye na ye kwai die na a special birthday wish every omono asamoa ene Asem Mpe Nipa fo nyina ho de kwa manana oribofo dan kwa ya wotoso miensa dodo na frɛ na na danke wono ene ye twafo hene wo beposo nana no atankonwa enso ensase eso nteno nana ya ma happy birthday nyankopon kwaso enhira o ma nkwatente ahoden wom ya apomuden enso ewom o ma onyinkire emfa ma ye sade wusi etretene yen wo futuo kwan so nana ye ni sopa pia nyankopon ekwaso a enhira sekire beposo twafo hene ya wono wo kwasi adakora meko ya wo beposo wa kwasi ada ya meta ko hebo beposo kameko yo anaboa makwabi ane ni konwa so afo nyina okay enti we say so ye belated birthday Freja usu ho kwade ama Peter Prince kwabena atobra eja say yankasa yonko ne ba epa no nti no nyankopon sha akwala wasane papa o wasane papa pa nyankopon sha no ma ne nyansa adwene mu do ani nimde na de obesua bia no enka ne tirim na abrabo no nyankopon entreten no ofane free ahyase pa enkodru awieye nti no happy belated birthday to you nra ena na wudi wawoda Peter Prince kwabena atobra eja say ne babema eno na Margaret Safuwa champon wono so esini kunu owo ahene champon wono so enura wodi na wodenti no wo se nyankopon enhya ne ma konta no sa ama konta no yo Margaret ye me sister yo ene o sister so owo ahene pa ye enti no said ye osiyama ne nyina no na nije enti no wo se nyankopon hira ene de ama no na obed kwampon se kwa bajasi akwa wode bibeba wo se Reverend Dr. Richard Bosu Reverend Dr. Richard ono so awoda na ye nra denti no happy belated birthday to nyankopon ento nwosem na odifo kwabna so ese Aisha tu Nantoma ono so awoda na ye nra enti no happy belated birthday to you Aisha nyankopon enhira obibia foso yenkwen okay ya baba kono emse be ma usukata kaka primo bibi foforo aba bibia mai na meka me bane die no Lucky Owusu Prempe. Yes, Lucky Owusu Prempe. Me bano na the picture no minim se obedi. Dwuma wiara so nyemi. But anyway, time ninti nana me jama yeah. Okay. Onye me bano. Okay. Wa we ni kosu ana na so. Kaka obano no. Me bano no. We na di kwame achi ana. We na di kwame achi no. We na me dademu a kwame yede do ka kire kwame se he ya dede na mama kunu nada wonie we oba hanansa no yes okay like Owusu Prempe no akwa we disturb no be hawo na hwe ni ti we won se wasi aye no yes okay na chese sabre yabema kwame birthday no Lucky Owusu Prempe na chese Prempe de asantimadin kase pa ba kono no o nyame ma kwada wenim de ni nyansa ahodi wom kwada we aburade we great papa yes so de no na sabre prophet Dr. Beve Foster ena sabre odi nyame asem a emu ohwampa Kingdom Kings Chapel ono ena edi nyame asem a emu ohwam epa ede ebre kronom ena wowo prophet Dr. Beve Foster sabre ya ye sori nkonwa soyi odi nyame asem efrise kupo twadi ampo basa yadom okotino na uye bibia enye ye da biara da waye kokromoti usan hobopa enye ye na se bibia bekoso dia na eye Beve Foster doctor onunkuto na yetamgyinafo ema kupo twadi ampo ni nipa da sani enuti ene odi nyame asem emu hwampa ede ebreye ye so de no wono ena yebejai aha ede amano doctor memo akwaba yes sir nempom te sei Christa dum na ye kwedie eja sede
tro no kan ye no mo na nyame yi mo se awiye birimu mo kan ne se mpa na ada sansakra ifrize Ghana ha yi hu se mo amamu a enye yie omra samoa otenenka saa na oti odifo pokwa branka bema usu kantankankan efiada bia otrase chief executive producer enono abrewatia otenenka ohene yere mame yeboa akuasu ama bronya otenenka aboafo a ene omoma dwumadie ekoso ekoba jesi saa ena nana ya mensa brampa otenenka saa ena kwaku yeboa so eboa dwumadie pa na